Akoma ejo, me ever marry to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever marry to Come on, me call the and call Siri. Come on, me call the and call Siri. Ask TV and call Siri. A new breed and call Siri. This Akoma that's your man yet to me. This Akoma that's your man yet to me. Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. Oh, I thought I was Nick Kwanwa, Akwa ran a bisa. Miss Afoma, the soft ladies, me from so the gentlemen. The paper said, Nam Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob, I sound zero. Your baby, you saw on stage, my uncle can now, I don't know. The man worrying robbers and Kuawari. I'm brashing the egg with my bra. Nansan ain't no crack. If I'm out doing that's my intent. It's asking me if I intend. I'm brashing the egg with my bra. Nansan ain't no crack. If I'm out doing that's my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever make a tempo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, me ever make a tempo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever make a little Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever make a little This Akoma that's your night yet to me getting out. This Akoma that's your night yet to me getting out. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made a tempo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, me ever made a tempo. This Akoma that's your night yet to me getting out. This Akoma that's your night yet to me getting out. And I'm going to be chilling. I say, Master, well, wife with your boy. And if I'm broken heart, I need to me, meant to me, lead that price. How about your mama? If you broke me, broken heart. I tell me, Papa, That's what you were saying. Mama, me told I will put on Panasos, one to me, Katana Biach. Because damn, it did not go away, no need your baby beyond the consider that's our love on the first. Then you mammy, Mamma, send me to my capella to have a quote. To mammy. Paper to mammy, to mammy, to be mammy. What is your only partner? That could be a humor, be a my sorrow, come to so. They conquer too many. Or sublet to a dinner dinner. I'll be a many bonus, so I pay. Or him in the MC, you. Akoma boom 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 boom. Eyeni ushiye. Medi ya kukudro kone ncheko bisa ni din. Osere shemeni. Ehwana wasi gumi. Okonkwo buena noa wasi efremi oba sweetie. Sweetie. Ubini ohunam se. Ubiba ho ofe. Fawako mama me. Saudi wako mama niya. Nenso me de me diye bema.
Yenye mama Nsem se do adi edina komem. Bedi makume ni na ma. Kami no bada, mi tumi kasa no bada. Ana obada, no bada, and then I say, how do you tumi no? Because me buy no, na me sound so say. Me say kasa bi akoso am bi na. Man, so go to man e busa na ni ya no. Oba oni bada ma ni papa nia, ehu wetie man ha na me kwa so otie. Me ofrem say so di mo ansa na me so otie nya awale, ona nsa me ma kwento abadi a. Enya tiri osi ju ni say, ofu ke ke tiaka. Abodu say ofu. And tampon. What's no bada papa. Mine is minimum. And I'm not saying microphone no. Remember this kind of voice. There's so many we are nobody's catering for me. Minimum we were. We are a weed smoker. Some it when you are looking at me, you look like a weed smoker. I be they are fools. They are fools, yes. Minimum we are more be or mufie. Or mufia cromphone hacker suffer or mufie. Into a mundu mufia some. I can see a gentleman like me and tell me some minimum we. Say no more damage the image of a gentleman's outside. Mempanasa. Now minimum we are wine a fan on this. What be so more than say and by identity. Me buy a message matter. What be say mine attack at the man. And they'll be sitting in their houses talking nonsense. Young as some crown. Na minum ya wo fie bi no wo so ya bai fo so di tura sa minum bi na wa bi di tura chire obi anti wo so du fie asem obi na hwe look at those fools omo na keka nsem gu me yire na suma o ya ni ya wo ye no can you imagine say oba ma ba warewa me me yire hunu sa me minum bi minum ya oba tu ni obesi ben na minum bi kura we yo fie asem you feel asem who feel uni aba mo adama uni aba onya ne oye munya saade na mo sei ni pedi mu na ni o se wi ni madam look at me me share me say wi ni ma ma me hu kra na ye me won yeah we 14 na mayi no today we we 14 look at your foolishness me to na young boy man koye ma sa man ko de nante basa basa me shira me dwale ye adwuma no eno na so mo no Yeah, find it to me. Say a young cabin bill. Mammy, me say, and so Omokas or more painting. Me say, and see, oh, fancy. Yeah, sure. Sa and we know would you go up at Simono, not a bem said you do any other, and all the ben or the friend. The friend under, and a quansma. And then a quansma, and a police in the room say, a boy, who mean a new Diana, quansma, new Diana, your friend quansma, and your friend, and Nidiba was signed under, and then Nidiba could the police in a room, police also more. More the we are property, and not the police in a rather the police in here. Sir, man, but you'll be the Tobia. So we know minimum about me from your police. G, a manifona minimum woman. No, boy, or now, Bassident for that. From a boo of cry, as someone else soon say, Bishop. Anyway, a nigger. Have you also a man at the brown ball or but your media behind say, if you feel Shannon, and so if you're not, and follow up you or frame me. Okay. Young share a beer, we no maybe a umpe. Me sense no any honey man umpe, but Ebiana won't be apart from we. I mean, 3 days or buy and no more the bass of a man or man. Colane. Etadia wa junso gumu de o shechiri na o de bai ti do no ka ho amiensa wasa ko fa mate ni o ko ni sister waba se me kai this sister no me fela ni na o ye na me tricking say e say me ni na ayi oba ho no bia bobi abebamti e say the crew no ka say an oba na o kwa say no ono ani no ko no baby nti nya say na me ka say e say bia be nya wo no so bia oba no o kwa no o ko na ope sex pa wo no I mean then I mean there be say wo ne te no so ope sex da nya da nyina kra na yes and so me ntimi hu die ntia e bia na ono no pe na bia na ono ma wo no se bia wo fanshi bi se ya
say be a year on say dancer for no to be our fancy bisana Ufancy. obedu achi ofancy a so we say be as ka wo ho ana year obedu achi no abepe bi adi no afa Ena edian na wenya wasin fie. Akoma FM Edian wo 87.9 like wenya ne Kumasi. ho kakra. Dabi oni fe me fa no kra na ne ho kyere ne pa me ana me boa no ni papa no nyina Enti fancy mema no dia na onya free wo mo. onya he no an say 10 cedi no Ya dey kofa na no kase. abla me nso me kwa me use kama you bibi ama kama We sika ma no. and top Dia money e wo no na menyi wunie. ten chop E money bia na bi chop money dia wo de ma no meboa. Eya we yi sai. okay to de bi na me kwa me 50 cedi bi o nso a bi 100 cedis I never should have started. So no. Mama je dey first dey kro hu me no. Ene no kwa dey okay de. Onipa do Oh, ma no dey fitimi. Me pa chocho aso yemko. Me pa cho. Yekọ. Ene Say no we dey. hu me no dey. Me dey nani jiye me so mani jiye. Enti me ni mi se bia no na e ma no ho ato no because what you friend me say adwoa the only me yare dey me kase betimi no agyae pa na me boa. Na me say ma say enam say me no tu ono dey sex no so no eniema bi e for so eniema ntimi nka. We are there pa. Ma me hababa wo. We are baba wa hu. Enti we are there pa. Ye bia bi. Ma me hababa wo betima ye bia bi. Enti we bia niema so kire no. Enti metima ka se the face dey kura fa ma je hu me. Akoma 87.9 FM aheyada ena waso egu awutie yi na wo hwe bia yi Facebook na YouTube no na ebre no so say dia na wote sa anyway yi a na cha say Akoma mu nsam dwumadie no ena abedwafo atenase no wo bia beye ne de kɔ na chese John abeye ne de wokɔ wone Evans Ibrahim mo o mabayi wo mo de anopa morning show na chese ye de kɔ na to the best so aba beye ne de news so aba ekɔ na chese Akoma mu nsam dwumadie so ebraso say ye de ebremo na ye me musu a na abusu apene same ye champo na to aso chese wo hwe de free anopa no eba no a wotumi say ebia de tie ebia de hwe wo Facebook ni YouTube ebia de tie ebia de hwe so on say de sitie no eno nti ya abomode ada se ummisi any of your program no bomode ase ubehwe bia ubehwe to so just be addicted. I be addicted Akoma your programs no because we have the best for you people ni amope ena ye de ebremo kama enunti abrebia no na wa follow yen mo amohwe yo wo Facebook no na ye kwaso asrem say enkunimdie no ebeba na agisa ye ne mu nyina ena bema nkunimdie no aba enti eba ne say na say ye ba be celebrate ya then also why you proud say me nso me ka ho bi sa bre no na wo betumi de wonsa esi wobo aka say me nso me ka ho bi ena ema Akoma FM abedru sam pempen so eba ne sa wani beje na me nso mani beje na ye bebo waba so pa enu nti bomode ase wo be hwe yen e wo Facebook no wo be follow yen e wo Facebook no na fe wa like bomode ase wo be like e de amaye na waja wo comment no e wo ho na wa woso apia so na chese wa share e de amaye na bibia etumi aye kama na eba no YouTube no so eye Akoma 879 subscribe na emia notification so ebreso you get notified na wa share ama fofron so etumi enye bi ahwe enti yenuano mu a mo hwe yen e wo YouTube no mo so mo de anse mo be share mo be subscribe na mo share de amaye mo mia notification bell no so na che se bibia etumi aye kama edi ameje so ene makos na sabre ya Akoma mu nsam ye de titim so na beluchi ene ko bi Tuesday edi ye ko Facebook ni YouTube no wa share no so se o say Chrome TV se me ka say edemu live ya wo be hwe no ho ebia wo hwe TV channel no wo hunu papa bi eye eno anu we say Chrome no
Unu papa bi a wahunu sekrom. Unu sekrom a wahunu papa bi. Free FM 97.5 manager dache in adwumayfo papa bi wonu nyina e wo tachiman. Ya meka say wonum ebiemo e wodo e de ama ye nyina. Nike Pizza Fan Club GHUK wonum so ebo ye chidom Ezra Fan Club Hamburg Germany. Mrs. Buedu Presido wonum so ebo ye chidom pa edi no eye Marcos dwumadie no eye Akoma mu ensem Nana Akua Koko ewo ha Pastor Julius Naba ewo ha Evangelist Samuel Mensa Sikapa ye nyina ewo ha nyame de akọ esan de yaba na awie de make a show no say not everyone who claps for you wants you to win. Pay attention to silence, not applause. Not everyone who claps for you wants you to win. Pay attention to silence, not applause. Enye wo bia enkunimdie naba no anaye bo wabaso no wo bo ne nsem chia. Enye safo ni nyina ena pesa wo we ne anase wani agye mpo se wo bewe ne ana nani agye se wa we ne. And so pay attention to silence, not applause. Ebia ye nyina ye wa adwuma mu hai na ba yes yo say obia woni program sa wo ye obia woni program bia no pa yes yo Mr. John the program no ajibe bia wo fa ha waitie oh ni e bona baso momom nsem wo bia chia no obi e bona nsem enyi mo bon wo nsem nyina na e de se yes wo no mpo ni program e na ba bia befa bia wo bia atie enyi nyina wo mo bon nsem no enyi wo nyina wo bia wa anya no na ekoye ewo no na kuma mu wo mpe na enso so nkrofo bo wo mo nsem wo no se wanka wo amobi a wo suspect obi abeka sa ne sa akwa we de ye ne ya na so wo yire ne ho bo ne nsem o ma ne jeje amesi obi aso a ye beka say any we de nani age pa o see say John program no na ekọ nkan pa na enso so pay attention to silence and not applause. Nyame enhia wo pa meden ede Marcos na sabre yi de ye beko na ye nua baby akodi enkomo de make a show na say afi 2026 o ka ye ho ne ye wini ne ye nyina ye ne age enu nti subscribe and now follow so ye hia wo likes enu nti like ma ye ne nkonimdie ne ba ye nyina yetimi a celebrate nyame enhia pa ma me nko na menua baby nkodi nkomo yi na ye di na BBC enra na sede na light no kra no yes janitor wa light no yes ano kra no na message no omo tie kakra na ayetie ye no kra no na ebi send wonom message de na wo bi kan say Marcos sa kwewo net no enti aban wontumi nya hwe emfa ho ema ye ne ana obi the message by na che said na nkrofo ewo interest ewo mo enu nti ene yen sign kọ said enra o sha ase ma yen sa no onto aso sa kama sa emfa emaye mame ma o akwaba good afternoon na pomo to saying mente enra de me catch wo no enra enenne enti be pacho mame lack my lack anye me so my lack. Why? Okay. It's kasani yedin so because wasam no ya sort ya say half mpo and no cry ye de o kan ye half mpo and ye de besi ne ya enti my yen feel u pain no de wasam no ma wo bi a wo hwe bi anya sa tenka no a wonya ye no so me started since scratch no starting from enra said the enra was starting ye no baby ana wo ye adwuma no kwa ye adwuma no free esrem baby I was starting ye no start ya no business I started since for like when I was 1 year. My granny told me catch from say so when I was 1 year 6 months yeah within no medi Abdullah Abubakar Muhiba but ne di nti omo frame me mommy okay mommy nti ane na awie yi ya hwefo ne ya tiefo
8 I don't know where to start again. Started from okay, so we free srim na we call and crying And na we okay. call adwuma na adwuma mekai na adwuma ne nkɔ yie ne ade na started free ho. Mama one cry na me a juma. It was like a house help juma. Na katria no enye. Ena me wa madam for baako me classmates na me ne na yet class baako ena wo Kumase ha. Ena me friend ne katria ne say oh say juma me ye no emboa me nti menye dia like ewe anim kakra wa ha. So obetimi anya bi ama me na ma aba. Na o catch me so ono krampo ye adwuma ko company rubber company enti space o ho say metimi say like metimi abade metimi aba omo be family am so okay na sa na tie me quit dia me wo so no na ma ye de na ma aba na yo mo sa na me de bae me like me bedu no na ade asa na wo say ade asa na de yentimi nko dwuma no e gise nyame adom ochina na msi you na me biale die ade chinya ma say okay me sorry na me sorry ye bibia wi afida o say yanko enti me ne nante sa na omo ye girls no omo ye 3 me ko kan wa 4 na yoko o say mu ni na ye dwuma ho enti me ko na me say na e wa here just say area ha e ye fie ma hu say company ba be sha o say o de yanko obisa sem too much questions na say okay yanko enti akoduro na ye wura fie na say we ye obi fie o say me dia me ama no na ye wuram na me hu okay na say okay ma me ama no and then we entered and then me na odi me call them bi mu me to na me ne na one lady one man came and then they were like introduce me to that is a company called Killnet. Yes, questions be some it's mommy tree no more. To say like a company a friend say Killnet and I'm saying sad dear way that's not like that's not the reason me wa hanti minti ase and I'll catch them say oh they are mobeka bia me I should just pay attention to them after that she will explain everything to me and I'm so okay and I'm church and I'm see product na mienu enti mienu ni na be 5,500 and I'm say na wo kasa wonim say me ba ha no ahontrenti na me ba ha say ebia things will be better we catch them say aska we there me kofa na here I catch them so enye hwe coffee a ebe hwe hu so sem intimate na wa ma enumre omo point na coffee na ekoi na me say na wo kura mpo wanka no kura na nkyere me ma me nka ba bia no mo ho me ba ha no ntisi o pese me nye de sa skara mo bisa me no me nye no ba bia I catch them say wo de enye hwe obepa dwuma ama me ma ya chia ono krampo sa na onye yaba ne busu of okra bia support na we register it's okay because my badu awie I can't go back because na me odwuma me ntimi ka se me kono enya ade me sa be de ekọ na kokra na ho no enkra ho de na obi akwahye wana space is sad and I'm so okay then I have to face it because I mean like I don't have anywhere to go nti ade chinya na wo se yempe wonko pa adwuma no nti na yeko Estate Junction they amoye choba adwuma no yako baby 2 na they ato 3 no na maame no so no hia akwala se won ne ba adwuma bet wo hwe me no se mintimi nya adwuma no because adwuma mu ye de adwuma na ye de omo sori ahomachi am say oh metimi ayo see oh on mintimi see metimi ade wo hu so ye ya afa na o ka cho say adwuma na e do ntumi me say metimi na also me catch me classmate say onko na onja me ha be 3 days we say me nko ade chin a me mbra na ehya se me see da bi me ko fie no kura me nko ye hwe anka o ma me hya ase a anka e be boa na so okay me classmate ono nko na me nka o ma na 3 days on sambra se obe fa me obe catch no on fa me obe catch na okoye nti ne 3 days na o sambra so oh omuhu misana na mintisa adwuma no me ye kamanti obe me ne be ye adwuma na maame no akatua no na 20 cedis na ye no 6 mind the engine what you need there nkete but the bet we are adwuma pa na 20 cedis na ye from Monday to Saturday Sunday ye adwuma nti Saturday numbre me po a o metimi akora mpo me di duane ko ba bi na wo besi mechi abra wo mbo na mane say
she's coming to visit or she's coming for something. Maybe do know what you and also obejiska week we are obeji 100 cities. And 1.2 no original 20 cities now, mommy. And so also my juma no so like odi bi no kwa change ni ka bit me catch a cotton so man the can now wafa. Yeah, says can obeji dia kotua de ka. Now you know Products me patch products omo de ma o. me cover home farmer me. Na omo farmer o de na wutua ho ka ye dey. Because it's kind of me chia like amount no do a afi da na ma Daniel member. Enti me yes ma konye ma yes 4001 4001. And I miss Di so obekwa akọ menti ase o. So obetimi akọ kan group ne ho. E wo se wutua se sika no. Pacha. Me wetimi akọ ka ho. Pacha. Na wo sere wo mo so pe group bia say begin no na wan kan no kure ne entre me. Na me kra me ka say bia wo mo the products na ma o. And na e bia wo se ni bi mu. But wo mo the products ne back so you have to pay for it. Na de wo kwa akoye no wo akoye. Na hwinkra o. E na wutua ka mo obi di. Later na mentina dream side am say there be that's no there because sisi na there. Mama mia me na oba me keke say na ma say no fi ana bibia no ma. Oba sa abaka che so o media me serious. Then to mama me hope me say this bebe na ejuma me na o da hall because ahomachi 330 na me sorry in come but na e da ejuma me nti ebo am mama service ka. Nti me ejuma no na me ko hia baby father no na o say opem oba ukohia be ma bi no so opem na ejuma mu no so mama bi wo ho o ye panyini na me de ko tu me say oh your friend no kra ma say oh say we can who ne say and I say oh we dear wanyini brabo no krampo or baby a wo do no no apa nti e bia obebo a wo say wo nkwa like only obi a just say o sɛ wobɛgyina deɛ no ɛnyɛ sɛ ade a mefɔ so sɛ pene sɛ wobɛpene a na woapene so ɛna me so saa ne deɛ mɛpene so ɛna ɛwɔ hɔ na mefiri container mu na menyɛ sika meado menyɛ sika quarantine dan nti merente dan no na metu magya adwuma no na menyɛ road side metu table tɔn adeɛ ɛna mekɔ metu dwuma mu kɔɔ me dan no foforɔ no ankyɛ na menyɛ sika ɛna mefrɛ no ka kyerɛ me sɛ oh say minimum and I say okay say minimum has then open say uncle who busu before because they're still holding in the say maybe me catch them say okwa me catch us or nyim me mpem me nyim de we dey acquire the home and now my friend my family so me nana because me nana me every me na me nya me ma me ho na me me patch see madam ma meti ase. She's very much alive. Oh, Papa. Oh no, we're film later. But so you see, she's very much alive. I just say something. Do not to tell now when people. was catch me say me mama delay blend na me 1 year 6 months. Maybe now maybe 7 years no. Na me papa so busu me papa ma so obejebe na me nana ba na catch say me ti me fa akola no because the time she can't do anything for herself me and me first responsibility and sisi me ti na so ma no me dey me ade a me dey no be ye dey emma o na me nana ba ma no me papa ma me do catch me nana ba na say o fa akola na ma me a obehu enti obehu no na say me fuda by like one day me fruit school back and I miss me kodi agro nti your call fruit blocks bi and I your fruit blocks and I na me aburo me da and I obetwo me catch say hey nkwala mo fruit blocks so nkwala di agro block so mo si from and I me down for yankofo ne catch oh onko mo nsi and I say oh dia ma me ne kai no kranti me dia me si nti my ma just say me jump is here na plug back yeah See now to go so no. You want mommy ache? So okay. Is I were young.
What the young fellow expenses? Why? And I'm just making a interest. It's Papa Naka said when you ain't no say, why you what? Ɔhwɛ a ɛkɔ abusua ne mu abusua bɛka sɛ wɔnyini fɛn wɔ dodo nti no ɔmo mpene so ma wanye mu yi deɛ sɛdeɛ tie bia no ɔmo bɛte ase ɛhɔ na ne yɛ ɛna mefrɛ me nana meka kyerɛ me sɛ seesei na asi ma menyɛ na ɔsɛ dɛ menyɛ ma ɔno yɛ ɔbaa wontumi nyɛ me ho agye because yɛ side no yɛgye na yɛdi gya de yɛndi maamefoɔ side ntumi ɛna me papa so side no pain ne yɛ a ama mede firi ɔmo side no ɛnyɛ adeɛ a mekɔ akɔka sɛm no ɔmo bɛgye ɛna me sɛ na saa na teɛ me aunty baako ɔno na ɛyɛ me papa mu nyinaa pain no nti mede asɛm mefa asɛm no kɔto m'anim ɛna mefrɛ no ka kyerɛ no sɛ sɛ saa na teɛ dɛ yɛaba awie bi ɛnyɛ adeɛ a mobɛtumi asa nti sɛ ɔbɛba deɛ a wɔfa ne busuafoɔ mbra ɛna ɔmo kɔ hu mu na ɔmo bɔ kɔkɔ ɛna ɔmo sɛ ɔpɛ sɛ ɛke ayefo na ɔmo sɛ daabi ɔbaa a wɔnyɛ me yɛn ware ne mma nti ɔtwe a mewo a ansa na ɔbɛtumi ayɛ wɔbɛtu akwadaa no din na wɔnyɛ me adeɛ na ne biribi ato so twɛ ɛna sɛ oke mewo a ɛna na mete me dan no mu saa ɛna me nana bɛka kyerɛ me sɛ ɔno ankasa na ɔpɛ sɛ wɔntu sɛ mentu bɛtena ne so na me nti sɛ wokɔ wo wɔ sere mu anaa kɔ wo wɛn mekɔwo wɔ kintampɔ me nana hɔ ɛna ɔka kyerɛ sɛ mentu bɛtena no mesi daabi wo a wonyɛ me ho adeɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛbɛtu abɛtena ɛna ɔfrɛ me nana ka kyerɛ me ɛna me nana frɛ me ka kyerɛ me sɛ sisi a menyɛ me so me ɔbaa me nko ate deɛ na ebi anapɛ asɛm mesi daabi nana wonni menim suba menim adwene wɔ ne tinti ma mewu a sɛ bɛyɛ me ho adeɛ ansa na mayɛ dɛ ɔsi daabi ɔkwala ka asɛ ɛyi ne ka asɛm kyerɛ ɔkwala yɛ ade na me so yiwe na saa na teɛ metu akɔtena ne hɔ na metu kɔɛ na saa time no so ɔsɛ me sister na ɔpɛ dan ɛna me sɛ okay me so megye dan no 5 months ni nti metumi mfa mma no free saa nti aka kyerɛ no sɛ wɔmpɛ biribi kakra ma me na memfa to ebi in case mehia adeɛ a na mede tumi atɔ anaa metumi de mewu a metumi de bɛyɛ adwuma ɛdan no so wohan no how many years mehan no 2 years ɛna ɔsɛ okay ɛna wɔka kyerɛ no na ɔsɛ okay saa deɛ ɔbɛpɛ kakra ma no na wɔpɛ ɔyɛ ne sister no ntumi gye ne sɛ na mehan no because ɛdan no mehan no 2,500 ɛna meyɛ dan no ho adwuma ntumi gye ne saa sika no ɛna me sɛ ɔma me 1,800 ɛna wɔma me na sika no bɛsi no so mamfa ama me bɛma no first time ama mamfa ama me ɛna ɛnyɛ ɔno ne han dan no de maa wo sɛ ɔpɛ adwuma no a woyɛ yɛ a woankasa wode ahan wo dan no wo sister de sika no ma no wo sister ɔde sika no ma no no ɔse bɛma ne han dan no ma wo sɛ sika no bɛba ne so ansa na aba no so dabi na sɛ wowɔ phone wɔ hɔ wowɔ mobile body wotu kwan wonkɔ baabi awɔ hɔ nti sɛ wɔsɛ ka ne nua maa no de sika no ma wo na wɔsɛ ɔde ma wo nipa nyɛ ne bra no ne han dan ɛba yɛnkɔ na me no dɔkta ɛkɔdi ɛnkɔmmɔ na ɛyɛ growth line. Mi bɛn na musa ehyia mu. China ni bɛn na ɛdi na bɛ. Wɔsi ba ko so. Ɛni ɛma ko mu ayi. Ɛjɛ iwájú eyi. Asam ketewa. Ma ko China. Saret. Wo mo jɛ no. Yo, mo fa so ka ho. Saret. Ai ti ɔno atiefo. Sabre Dr. Gofa tena asisi maka krea bi fati wa pom bi. Gofa yi moja dura idi yankase koko. Ni edura friend zanko Zaileb na fa yi Gofa moja dura. Ai moja dura sonko bi obanu bia wa da ko different dura. Adanse di bibiri. Isi ne nisu pre no. Onu Gofa moja dura bi ko. Obi se ne nuru busumi mienu. Busumi miensa. Wa bra no ko hospital. Na meja ni awia so adimo ye. Onu Gofa moja dura no. Na kwantu ni na jai. Hunam nyinaa yɛ ne ya na poso nyinaa yɛ ne ya ne nkotodwe nyinaa gye gogoro isisi ntumi nyɛ ɔno gu fa magado no nyame adom ɛnɛ yaw ne nyinaa ɛkɔ so dura na dua ne de hwa nkrɔmɔ sɛ de bɛyɛ a mo so bɛda bi obiri kɔtɔ na ma me bɛtɔ a ɔno gu fa magado no ne kase ma wɔ bisa yɛkyi a sɛ ne poni kum nyane no asan na ɔsɔre obi sɛ mpɔmpɔ na ɛbɔ no na ɛpai na ɛbɔ no na ɛpai ɔno gu fa magado no mpɔmpɔ no nyinaa hwete biso dware wi a yɛ sɛ ɔkɔpa afo
When go from your drone, I want him now. Obisanya go from a no Mr. Sasisu, I did you penalty. The person go from your drone, we had been Canaba. Never true. I'm a go from your drone. And so to now, or baby a bag, you can never for you. Menstrual disorders. Instead, bloom how. The fear do not to me moments. You go from your drone, but Janaba. You are fit, you are the Mujabi, na baby do. The ban or menstrual pains, and the pains in you will be a number go from your drone. So the ban name cloth need to only go from your drone, the more you come. We started the end the back tot in the back, which I make. One hour, na samba. Be in a message now, out to be in out to be in. Only go from the drone, the next one, but what will come. Which why you from the family. Why fear the Muja anymore being feed and buy. Only go from the drone, Muja, a baby do. So I mean, go from the drone, I'm out now with you, come and the double and bad enough. And not to see me, which better than so. What you radio no for number no. Who hit TV in this one? Yeah, for our phone. Come in flat TV. Said the way I walk pharmacy. Go find number 0244 0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32 32. Mark, what does he be? Yaba. So one and sudden 980. I don't go from my blow in the set. You will be so said. At the end of the hour, however, BBI buy a car for you, which you say, and son of those won't sap now. When I IoT, you know, that's that the bone in a fed cholesterol. No, when you're liquid, you know what, 15 to 20 years. If you want to anyway, I read the body, Bibri, you want to read the band, Dr. Fort to silent killers. No, I read it, walkable, while bring up now. If you say, the bassa, the bone in a fed cholesterol, a full real win to be a friend actually. So I intend actually the person be from. In your name, I would be a when a friend in nutrients. And from long when a friend oxygen, and the air from Muja, now faster and Nemo, I put it with your crying in a money for the other fine. Yeah, I know I don't necessarily you are saying to my emotion to be near pro you will put the if you say Trino, you took it them, it's a panimo to put. Kitty, it's la dear put the more. Now, Manaya, the Sebojan bet to idea present you will put you. It's a how can she be dedicated? In Saint Rene, a bachelor, Sibi, be money, and the winning over, Yarek is the winning over, and it's a demo, Sam Nayu to or born Kaya said, go from my drone, then you start the infant, you know, Miss Arts, I didn't dent anymore. Bear Yarokessia, doctor for the drink, sclerosis. Which I be the anayed. So from a good friend oxygen, and no argument. I've been what the oxygen is in Duma. When you're in terms of any in the did ya. The Coban said, I've been a source, Mr. You saw not, you saw inside, you saw Naya, last and Yaba. Pressure to go and so. To Sabri, man with the speed in the Pia Mujam. Mujan to me. To show this speed, Pia Mujam. This speed, Pia Mujam. Pressure between number 2 and so. Why not? On Saturday, we down, what you mean, Pia. We may be careful, so in the mind to fall. To drown a draw, that is so just a good show. When I'm not, we want to be silly trust. You see, trust you. As in any a year to form. Then it is a granny, got. Which was traffic, which now Jaffa, none in us. You go from a drone, said the bear, uncle for how Cassiamba. It's my day for also could do a green into now green to the paya. Look, it's when you're school. A jar of crowns account to them. As I brought to my planet saying, they are react to her. A doctor for you much as me. We know yes to 80%, only feel pressure. Not pressure question almost you know. Go from a drone, said the bear, uncle for how Cassiamba. So I read the Yakana be in Roman. Go from a drone. This issue, I'm only coming to me. Yes, I Dr. Quabaco Hospital. Dr. Bacacho's idea when my friend is sodium, tensioning many beam. Cholesterol level records in a mono and what many beam. Sugar level records in many beam. We are Bema who beside them, they are myself looking for. Say, Bema, you win one more than a day.
nipadua no agye yama akoma no ɛpɔmpe mogya no wofa magyaduro no ɛfiri sɛ no ne aduru a wonom a ɛsa ɔyareɛ no na ɛsan sisi nipadua no ma nipadua no ɛyɛ kamakama ɛno nti ne ato aduro no din grow fine nyini kama fɛɛfɛ nyini ne saa bere ado ahoɔden nyinaa ɛpɛ sika no ɛnkoto mmerɛ bi a wɔyɛ panyini no a wakɔgye wɔ pension no na ɔsan de wɔ pension sika no ɛkoto nnuro kɔpɛ ahoɔden ɛyɛ asɛmsɛbɛ ɛne grow fine no bɛboa wo ma nipadua no ayɛ kama aduro yi nti yɛn nuabaa no mɔtwe din Dr. Mensis Prɛkopɛ yɛmfie du ne mmaeɛ wɔn grow fine mogya no mogya naba yɛba a wɔte pain yɛba a wɔte yaw yɛyi clot yɛba a ɛka ɛne grow fine mogya no nyinaa to atwa wayɛ family planner na ɔhwɛ mogya no anim mma a ɔdura ne grow fine me nua bɛrima so bɛka kyerɛ so bɛrima no ɛnyɛ dompe ne hyɛm ɛyɛ ntiri na mogya fam grow fine mogya no ne mogya mfa ntiri mu yie sɛ ɛyɛ afrɛ bɛrima no a ɔbɛgye so baabi yɛtɔ aduro biara wobɛnya grow fine mogya no bi atɔ sɛ yɛ pharmacy herbal shop drugstores over the counters yɛn akasa so wɔ cars nam a ɛtɔ aduro no wohyia car no ano atɔ mu na mmom sɛ wopɛ bi atu atɔn na wɔ Ashanti region ha a sɛ wɔ akɔ PFA pharmacy wɔtafo New Road Missy Herbal Omrom Angelos Omrom Apidanko Omrom Colin Lack Outstand Lazabruka Okewo Tinatex Sofolai Pure Live Buakwa Mavin wɔ Asafokole Saxeba Potas Blackout ne nation Potas wɔ Western Pharmacy Pampas Yellow Warrior Mokom Smart Herbal Bua System Tell Obenya bi nkanfoɔ mo kɔ kan drug lane Kiswa Keba Tinatex Nabo Ache Angel Ruta Repass Halos ko nyinaa wɔ go fine akamafoɔ mo kɔ Epi Pharmacy House of Drug Udama obenya go fine mogya no nkɔkɔ Hillside na mo friend Isaac Drugstore obenya bi Subai Kapeba Mose Greenlight obenya bi Chiban Agudo Depo yi opposite Takwari PC a wo asa Agudo fie Brekum Dr. Clement o Mrs. obenya bi Takwari crisis the answer when a friend of Sakra Udu wa Obori and 1000 pharmacy Kamalo PK Gombela Nyame adom burgerfoɔ wɔn kɔ sister coast edition store nti go from the blow no wɔn tie na ɛkɔ sikura baabi a ɛka do bia obɛnya bi baabi a wotie bi firi baabi a wohwɛ bi firi bia Bowra pharmacy herbal shop drugstore nti go from the blow no na ɛde kuku ayɛ no na no kora de bi frɛ me ipa ba coast the blow no bi o na sɛ no a no ma coast the blow no kuku da ho bi ba the pharmacy bia nti go from the blow no kuku da ho baabi a ɛka do bia obɛnya bi mmerɛ ni ti the number no ne frɛ me ni enim kɔmɔ 0244 59 65 32 0244 59 65 32 grow fine makes you grow fine na make we be a understand the best aba na beto addition that's ne ye besen aba beto addition so ampa nti ma won sanka grow fine mo jedro no e be friend doctors here 024459 6532 0244 596532 Mudin at the Marcos, Jumed, Akoma Nsem, Akoma 87.9 FM, Onia TV, Oseko TV. Enti, mommy, na ya drew bra, Ben Maya, Wako Shiani, Enya Bano Putna, who rented a dynamo, na what they Sikanka was what the Mawo, at the Bearmano. And no, or my Bearman is saying. That scan what the price send 1,000 and I actually was send 500 now cut 300 minutes never comment mommy no what they send on and not the 300 send your phone 1,500 or the my Bearman Saturday now what this 1,500 my Bearman or J 1 no when the client crack so we didn't say I will back on the secret Bearman one kasa at the amount or buy when what you need 2,500 That's not time no appear there. What mom is it's never corner. It's a sika na odi ama wo. When no relationship no bra na wo ba be kwa akọ wo no. Sika na wo de ama je we na edu 1,005. Mpatwan. Emukura mom na mesa save ye. Nti me corner na o say ne car ha no. Nti ni engine ascent mo de anyo cross abronti omo ha nti. Ebi watch no na miss okay sana ite me so no ko sika we anka oji a na wa yesado ebi me wa aba no na wa nya bi na odi ama me
na me nso me fom pɛ adwuma yɛ ɛna me de maa no sika nyinaa kɔsi 6,000 nti na ɔsɛ sika a wasave no plus room ɛdan a me han like dan no sika ne me deɛ na me de ka ho ma no ne nyinaa me ɛbɛdi ne hɔ no 6,000. mepɛ sɛ yɛte aseɛ wo deɛ no a akɔdi ne hɔ ɛyɛ ɛdan no sika no a ne sister de maa no no patran ne susu sika na yɛ a me tu wɔ adwuma mu hɔ no ɛno na mepa akyerɛ enti na yɛtɔ baa no patran sika a wo save yɛ no okay wo de ɛma bɛrima no patran ɛma no de ka wo rent na ne sister no de maa no ne ho ɛma no yɛ sɛn akɔ 6,000 na de bank no na agu bank no na wotu susu na susu na woto wankasa na wo disi na adwuma mu na lady bi no ɛgye nti ɛdu me so sɛ mɛgye ɛna ɔfrɛ me na me sɛ okay sɛ ɔmofa ma wo na ɔmfa bra me wɔ nti ɔde sika no ba na ka kyerɛ me sɛ sɛ nti ɔde sika no ɛyɛ bibi nti wɔnyɛ a ɔde bɛma me wahu sɛ wo yɛde wo susu sika no ama no nti sɛ deɛ ne ka asɛe batam ana wo susu sika no ma ayɛ no deɛ na ka ne te apɔ ɛna ɔsɛ pɛsa mmerɛ adu sɛ menkɔ me nana no ɔnkɔ because me ɔma wo dɛ me wo akora kɔ obiara ne hɔ a ɛbɛso no mu nti menkɔ hɔ no menkɔ ɔmɛ wo wie a ɔbɛba na ɛyɛ biribi na masena na mefrɛ me a mɛso wɔ ɔkwan bɛkɔ membra na mekɔɔ nti ɔwɔ bɛka me a no de me kɔ hospital mo sɛ ɔmo yɛ me CS because me 19 ɛna mesi mempene so ɛna ɔmo frɛ me ka kyerɛ sɛ seesei na ɔbaa no sɛ wɔmpene so nti sɛ gye fo no maka biribi kyerɛ ɔmo ne adeɛ ɛho bi mempene so ɛna mesi yomate ɛna na yɛ Wednesday mo sisi sɛ the time akɔ nti adekyi Thursday nti menyɛ ready afɛ me na bɛyɛ first person na mobɛ na mo so okay ate nti adekyi na ɔmo sɛ na dan no yɛkɔ a na ɔmo sɛ baabi sisi abue mu kakra nti ɔmo ma me bɛyɛ nwumire hɔ nom ɛna by Thursday nwumire no by 2 no na yɛme adom ma wo na mo frɛ no sɛ ɔmo anyɛ CS no bɛ ma wo na ɔmo sɛ na sanate a ɔmo yi ɛba fie no 1 week time na mo frɛ no sɛ na wo hyɛ hɔ sɛ ɔbaa no wo a wobɛyɛ ne wade na ɛyi no nti 1 week abɔ adan a ɔsɛ ɔno wɔn na ma ne 1 month time 1 month time so no friend na wɔse ɔno wɔsi ne fie wɔsi wie a ɔda ɛna yɛwɔ maa na me blue for la corona na me abo ata na me kɔ hospital me sɛ ɛdi sɛ motwi nsuo nasa ɛnyɛ adi ɛna bɛsɛ friend ka kyerɛ sɛ me sika no ɔbɛyɛ bi ama because ɛdɛ metumi atɔ eduru a mode bɛwɔ me sɛ na pay me bɛyɛ mile ama me nti metumi atɔ eduru ɛdɛ bɛyɛ 1.8 million so na ɔsɛ okay ɔno ɔni 6% ɔma me 1,000 afiri 66,000 bi nti sɛ bɛrima no ɔnyi nsɛ wɔ no a wakɔ no ɔkra ne no ma anya problem no sɛ ɔpɔte a ɔfo no ankasa ne sika sɔpɔte na mmom wo susu sika no a wɔgye yɛ no mu wɔyi ɛde ama wo na ade ahwɛ ho yɛ ɛna me fi mu awie no na 3 days na me yi me bɛfi na me friend ka kyerɛ me sɛ ɔno me rent ɔtu nti anka ya member system na me sɛ sisi ya member system me nkɔgu yi na me wɔ dan mu na wo ma me bɛtu nneɛma no bra wo nti sɛ me sisa nneɛma na na kɔgye me dan no na me sɛ sisa nneɛma no sa akɔgu because sisi me bɛsisa me baabi a me de bɛtu ɛna ɔka kyerɛ sɛ ma bɛsisa a bibi yɛ ma me dan nka me sɛ piti me ba sɛ akere kora mpo ni hɔ na gye because wo na me de nneɛma no gya wo ntimi nka kyerɛ me sɛ na ne rent aso no wɔn misa ne sɛ ne rent aso otu kwan ɛyi ne fa no wɔyiyi ne nneɛma na akɔgu me bisa no baabi a wɔyiyi ne nneɛma akɔgu no ɔmfa ho so deɛ ne nka ho me bisa no ɛna ɔka kyerɛ sɛ ɔkɔ ne ɔde kɔ ne deɛ no kɔ ne maame hɔ na ɔhɔ no ɛdabrɛ no sisa nneɛma ɛna me so sɛ maabrɛ na me bi sika de tɔ nneɛma nti me ma ne bɛyere a mentimi abra mentimi gye na me de me fo no kuro ne ɔkala ne froka me sisa nneɛma na saa time no 5 ɛkɔ 6 months ɛte sɛ wo 5-6 months nyinaa no ɛyi mpɔ no a wokɔ wo yɛ no 6 months na ɔfa n'anim bɛhwɛ akwaraa
ɛna mesesa nneɛma me kɔɔ nti akoma ɛbɛsa kɔɛ na yare yɛ de bia yɛ wɔ hospital Tu bɛsa nneɛma no ɔma wo bɛsesa wo nneɛma nti wobaeɛ no na wɔno asesa ne deɛ na kɔnku ne maame hɔ dabi ɛna ne abɛfa nyinaa wo deɛ wɔ no hɔ anaa ne nyinaa wɔ hɔ ɛwɔ dan no a wɔse ne tam waso nti me wotu kɔɛ atu no kwan kora no mpo waboaboa bi ma akyekyere kotoku mu ade si wa ma ɛyɛ wo wo deɛ no na mekɔ sesaeɛ ɛne wo ba 6 months ade kɔ tontontɔ ne mmenufoɔ kuro no nyinaa picture no nyinaa wɔ hɔ na mebɛsesaeɛ producer wɔ pictures no anaa wɔni a pepatro adaworo ma mehia yɛnkɔ ɛna mebɛsesa nneɛma na mekɔ no nti mɛsa kɔɛ na akwalaa no yare yɛ mefrɛ no sɛ akwalaa no ho mfa no o ɔsɛnde sika no ɔsɛnde yɛ 200 a ɔgye sɛ another 2 weeks 3 weeks time ɔgye sɛ 2 weeks 3 weeks time ɛna mɛfrɛ no saa ɔfrɛ no saa mɛtumi afrɛ no saa ɔɔfi ɛna mɛsɛ ɛneɛ saa na ɛteɛ no deɛ mede akwalaa no bɛbrɛ no sɛna ɔne akwalaa no ni na wɔnhwɛ sɛ nokorɛ na meka sɛ akwalaa no yare ɛnyɛ torɔ na meyɛ de ɛtwa nti meba no mankra no sɛ meba because meka kyerɛ no sɛ sisi a dede akɔɛ no mete hɔ no menyɛ adwuma akwalaa no so na wɔtena ase awia nti yare no bɔɔ no wɔntumi ntena ase biara wɔkita me nso mede kɔsi mekɔpɛ adwuma obiara ne hɔ a ɔbɛfa me akwalaa abɔ me so se nti anka wobɛtena han dan no ma no na mɛtena wo mebɛtena wo so mebɛtena wo na masɛ adwuma bi a sɛ nko na menni ɛɛtɔ na bɛtumi asɛpɔtɛ me na akwalaa no te wɔ ne sika no adwuma asɛ nti meba no mankra ne sɛ meba nti mebɛduru Friday akwalaa no ɔyare eti maka mebɛduru no akwalaa no afei asɛ ne nneɛma no nyinaa nti mebɛduru Friday anadwo bɛ 11 ɛna mebɛbɔ punu no ɛna wɔbie curtains no si ɛka kyerɛ me sɛ adan na meba no mankra no deɛ ɔno mbie punu no ma meba na menim sɛ wɔtu kwan menim sɛ ne daa so ama no atu kwan anaa na akwantuo mu hɔ no na ɛhɔ na wokɔɔyɛ no ɛyɛ question o akwantuo mu hɔ no ɛhɔ na wokɔɔyɛ a na daabi a na metu sesa me nneɛma daabi a meran saa dan no mu a na ɔwɔ baabi a ɔka kyerɛ sɛ asoɔ no na ɔtu sɛ ɔpɛ sɛ mesesa na ɔfa ɔbaa foforɔ bra enti adan a wobaeɛ no sɛ woda no na ɔma a wosesa wo nneɛma kɔyɛ anaa mesesa kɔɔyɛ etu akwalaa no yɛ critical no mehu sɛ me sika no nyinaa sa mentumi ɛna me sɛ mede ne brɛ ne papa sɛ mene ɔno ne no ɔhu biribiala sɛ meka kyerɛ sɛ ɔkaa sɛ bɛsesa wo nneɛma no a wofa akora 6 months ɛde ne baeɛ no saa da no ano ɔma a wosesa wo nneɛma na asa akɔɔ saa da no anaasɛ bi a wo spend day time daabi mene me uncle baako daabaeɛ nti ɛsesɛ naanaa ne nsa naanaa yo ɛna wokɔɔyɛ no nso ɛdii sɛn ansa na wo sɛn kɔɛ no ɛkɔ because meba ha no na akwalaa no ayɛ 11 months ɛkɔ 1 year na mebaeɛ na wakyekyere wɔ bi nneɛma na menim sɛ mmarima no bi momfa nkyɛ me saa na mmaa no bi tie but me deɛ bɛrima deɛ na aba nti ma menkɔ no sɛ bi yɛ abɔnsamfo anaasɛ menim sɛ adwene bɔne na ɛwɔ bi ti mu ana because nnipa no wɔwɔ ne haw mu o wɔwɔ ne haw mu ɔyɛ n'adwuma ne nkakra ɔne wɔ bi aka ne ho nti ɔyɛ n'adwuma nti wo ba bɛfa no wonim sɛ ɔbɛyɛ no sɛ adɛn na wobɛha n'adwene saa yɛ dɛn ɔne problem kasa wɔ hɔ wo nso wasa ba bɛfa no anyinsɛn no ama ne ba wasa ama ne another problem like seriously ɛyɛ anaa ɛyɛ bɛyi anaasɛ deɛ anaasɛ wɔhunu sɛ na wobɔ ho mmɔden na ɔtaa bɛdidi wɔtwa baa hɔ no exactly to wɔn sɛ deɛ wosi kɔ na wosi ba no wase na wahwehwɛ bɛhu sɛ wɔn kora no twa baa no pɛ dɛ yɛma wɔn sɛ na wɔhunu yɛma wɔn ti wɔdi wei no ɔsɛ mu nti wekura biribi kakra wɔ ne ho na obi sɛm na bɛrima bi ama ha dɛ na akora bi ateta ne ho yɛsɛ akora bi ateta ne ho na wɔhunu sɛ hɔ yɛ wɔabɛsɛ hɔ wɔkɔ ebi abɔnsanfoɔ bu yɛsɛ bɔnsan wɔn wɔ kum wase wei wɔ beebi akum sɛ bɔnsam nua no ebi akora yɛ nia okay wokɔ waba ɔbaayɛ no wɔsi hɔ na de se mankra ne sɛ meba yɛbɛda abɔnten ɛna ya mene meba a wɔyɛ ɔfisa ne ho nyinaa wakɔ toilet ma sesa diaper no nyinaa nti yɛbɛda abɔnten ɛna mesɛ okay medeɛ mɛda abɔnten na abɔnten tontom mu nti aka a mepa no kyerɛ ɔngye akwalaa no ɔnkɔto dɛ mɛda abɔnten nti adekyerɛ na ɛhu ɛkwan yɛbɛfa so
na saa time ka no na ɔbaa hyɛ n'akyi na ɔtie deɛ ameka no ɛna wɔn bi ɛna ti ase ma me sɛ mpatwɔ ngye akonnwa na akonnwa no mfa no ɛna ɔbaa no pie ba yɛ na ɔde no wura dɛm ɔbaa no wura dɛm na wɔgye de kwala no hyɛ ne nsa na wɔfa no ba pie sɛ ne wura dɛm ɛbɛkyi no na mene ɔbaa no nya asafo kra kyerɛ bɛrima no ɛna wɔkɔ ɔtu wɔhwɛ me di saa kasa na meka abɔfo no yɛ wotie na meka kyerɛ no gye wo bɛ me mabrɛ akwala ketewa ma wo da mebɛwu a mekɔ ama me bibi akora po woni sɛ obi anye wɔ so no wo so a wobɛso me no wada wɔkyi ama me na akwala a wɔyare mɛyɛ da gye wo ba me deɛ mekɔ ɛna medi akwala no gya ne sɛ mu na mekɔ na ɔte bɛ ɔhwɛ me saa adekyee ɔbisa me sɛ sisi yɛ da yɛ no ɔde mebɛkɔ eduro so nso yɛ ɛna eduro no so na yɛ Saturday eduro no papa na ɔyɛ sɛ ɔyɛ eduro Tuesday ɔma Tuesday bɔ ɛbɛyɛ kɔɛ ɛbɛyɛ still maame bi na mesan ne bi kɔ maame bi hɔ mesan de ne kɔ maame bi hɔ na agye eduro hɔ ɛna na akane yare ne next sɛn ɛde yare pneumonia na ɛyɛ no na yɛn pneumonia yɛde ne kɔ aduro so instead of hospital mede ne kɔ maame no hɔ ka kyerɛ sɛ maame a mede ne kɔ no ɔno ntoma me sɛ sika na mede gye aduro no ya yɛgye ne wa bi ɛna ɔse wɔn sa afa me kɔ maame sɛbi sa afa me kɔ maame bi hɔ ɛna wɔde me kɔ no na akɔgye aduro no yɛ dɔkta wɔ sɛ ɛdan na ɛti mu sɛ ɔse maaba no deɛ ɔno atu agya yɛ agya wo ne akwaraa no ɛne ɛbɛma wo ho bɛyɛ n'akyi ne deɛ wode yɛ no so wɔtu gya me nti n'akwaraa na me sɛ yɛasa mo de mede bɛba ha ma mo aka abɔɔ no nti na mede saa ta n'akwaraa no yare bɛm so na mede ne ba ha nti mebaeɛ na mohyehyɛ me saa nti the third time meba ha no na mesa kɔ fie no mekɔdu fie no wabɛsesa bed no asesa me dan mu nneɛma no bi ɛna mefrɛ producer nti pie ba no mebɛdu a wasesa nneɛma no agya TV no mo mpa no kɔ sɛ ɛpa ne ne deɛ na wo ne deɛ ɛnyɛ wo ne ne ba ɛna ɛda so baabi na ɛda fam eti wɔ hɔ na ɛda so wo ne akwaraa da kɛtɛ so ɛna ɔno ne da fom ne so ɔgye sɛ yɛfrɛ bɛma ɛma ne ka de obi ɛpɔtee a wode yɛ no kyerɛ me wode no wɔka wo because ɔma me hu a wode no menka na ɛduru hɔ sɛ nti saa no wotu ase ya nti watu agya ne na akwalaa no wɔ dɛm mu ɔsa bɛsesa nneɛma no bi rɔba mede kɔ nsuo no nyinaa wɔbɛfaeɛ ɛkyiri ɔsa bɛfa samina a wɔtɔ fɔ ɔyi baako adwale akwalaa no 3 de aka no ɔbɛfaeɛ nti mekɔ nsuo fie no na megye rɔba ɛkɔ nti wɔde fie a megye rɔba ebi agbo crazy paa na ɔmɔde ne nam yɛmu o ɛna mefrɛ no saa samina wɔbɛfa na ɛha me paa na mefrɛ no budafo bɛka kyɛm sɛ na wo obi wɔ ba sɛ me kura mpo na wo mpani a ɔkwala sɛ me na wobɛfa no sɛ metumi de adwale akwala metumi de si ne nneɔma wobɛfa no asrɛ kyɛ sɛ wɔse gya ne di ɛna ne dafo no ka kyɛ sɛ ɛnyɛ ne deɛ sɛ me na no yɛde ne kurom ana ɔkora kɔfɔ nsɛm na wɔne dɛ ɛna ɛno so like ɛno nkɔdwa nti akwala no de mesɔre yɛ na akwala no ne kɔɔfo no ayɛ severe ɛna mefrɛ ka kyɛ sɛ akwara ne ɛni deɛ report no kora ama ne ho me ne ɛti na ɔka kyerɛ me sɛ memfa ne nkɔ drug store that time because minister what can I have to follow it because many option many choice na saa bɛrɛ na wɔ bosia na ɔgye yɛ no na wɔtwetwe ne nyinaa ma wawie baabi ɛna me kora nkɔ meba ase no mede akwala no kɔ me friend ɔmo dwuma mu hɔ no ɔka kyerɛ mo sɛ akwala na mekɔ wo ne ɔno na akwala no ho ntɔ no nti anka bɛyɛ a mesika no momfa ma me na momfa support akwala no sɛ kyerɛ bi a yɛbɛyɛ sɛ akwala no mekɔ no bibia bɛyɛ fine ana ɔme madamfo bɔs baako ka kyerɛ me sɛ me problem a mewɔ
ɛnyɛ ade a sika wɔ mo bɛtumi asɔlve sɛ ɛyɛ mɛkɔ kremetifoɔ no sɛ mɛkɔ akɔpɛ permanent solution a mɛkɔpɛ ɛnyɛ ade so ɛna mesɔre hɔ kɔɔ fie nti mepɛ dɛ akwadaa no kɔɔfo critical na mefrɛ papa no kaka sɛ akwadaa no kɔɔfo no ayɛ critical nti sisi ɛyɛ ne dɛ na ɔka kyerɛ sɛ mefa no kɔ lady bi bɛka area no mefa no kɔ no ho yɛ aduro ma no ɛna mede no kɔɔ maame no hwɛ akwadaa ɔka kyerɛ sɛ bɛɛbi ɔno ntumi ma akwadaa no aduro ma biribi etue ne nsɛm bɛto no nti ɛbɛyɛ a mɛfa akwadaa no kɔ children's hospital am sɛ children's hospital sisi a mimi ne sika ne papa so wɔ ne sika nti sisi a mɛyɛ ne dɛn ɛna ɔsɛ mefrɛ no medu a maame no bɛka bi a mefrɛ no ɛna mefrɛ no de phone no ma ne maame no kasa ɔsɛ wɔ ne sika o ɛna maame no kasa sɛ maame ɛyɛ wo ba o bɛrima no de ɔwɔ fɔm o ɛyɛ wo ba nim sɛ ɛyɛ wo ba maame no bɛrima no deɛ ɔmfa ɛyɛ wo ba na ɔba nko ara na mo a no wɔnyi sɛ twem ho a wo ba sometimes ɛyɛ ne mu ɛyɛ wo ba nti fa no kɔ bɛrima deɛ ɔmfa hɔ sɛ wowɔ sika baabi a fa akwalaa no kɔ ɛna me so meba fie mese sisi a mene sika nti mɛyɛ ne de ɛna kintampo no meba no na metu so so ɛna mefrɛ no ka kyerɛ sɛ sisi meba mɛbi abɛdu na yare no ayɛ fisi papa so wɔ no bi nti ɛbɛyɛ a moma me sika no na menkɔ nhwɛ nti akwalaa no tɔ me apo mɛgye no ne papa wagye ma no ɛna mo sɛnde me 2000 ɛna mefa akwalaa no mede ka the 1000 asfalt hospital ɛna sika no asa adekyea na mesa kɔ na sɛ bi no na cough no ma ne ɔmo de ne oxygen so no awɔ biara nti adekyea no sika no asa na mefrɛ de ka kyerɛ no ɔsɛ ne 1.5 sɛ meyɛ ɛna mesa kɔ pie kɔ yi dɔ 7,000 na ka kyerɛ sɛ wosɛ ngye busua fa akwalaa no kɔ agye no na kɔsi 1,000 ɔsɛ ɔno ohia akwalaa no tɔ na ɛbɛhu nti ɛwɔ mu saa ɔba yɛda hospital no 9 days nti 3 days bia na wa 3 days bia na wa meba ɔmo da hospital hɔ 9 days nti 3 days biara na kyerɛ sɛ bɛrima no aba mefa to ma no wei no pictures na ne adeade no nyinaa baabi picture no nyinaa ɛsɛ no wagye deɛ aka no nyinaa agye ka ho yɛmfa no gu so na ɔbɛgyina hɔ ɛbɛdiri si no wɔasi ɛgiri si no si ɛde ne ba dɔkta sɛ yɛ a obi tumi aboa ma wɔgyina so because wabɔ adapɛdwo ɛmu yɛ brɛ mike na bɔ adapɛdwo sɛ ne bɛba na dɔkta si ama Marco na hoye nyame adɔm si mi bala biti e no me bi o ngo ati no nneɛma bi a nwanwa pa o asɛ bi aka kɔ kɔ abɔ saa ɔbɔ fam baabi a na ɔku mu asɛ sɛ bɛ na ɛwɔ ka ho bi ati e dies na nyɛ fɛ koraa nti wa bɔ sa bi wi a no hwɛ ho ye ɛnyɛ sa ɔdo bɛkɔ ehia ho ho kyerɛ what's the bema on akɔ pesika ɛno nso ɔkɔ de asɛfo frɛ na bɛkɔ nti die di na wo kɔ ana tie ma ko nyankopɔn hyɛ mo mo adwuma we die yɛ kɔ so ne abɔ nkrɔfo nka yɛ aka kyerɛ mo sɛ ɛyɛ ba papa bi kai mako wɔn ka so ɔbɛto ano mpo ɔbɛto mako ɛnya agorɔ ɛnyɛ kosɛm ka ɛnyɛ numudwa dabi brabɛtwa yɛ ka dompe yɛ ka kasa ne wɔ fa ne maame ne nua ba ne papa ne butia ni ɛne ba yana ɛhaban kasa yɛte na bebuo mu eti na wie yɛde nkyia kɛseɛ ɛbɛfiri dr baa aso yɛ ɛde ama yɛhwɛfoɔ ɛne atiefoɔ nyinaa dane dan nyinaa sɛ nyankopɔn yɛ adom no de da brada sɛ dom yɛ nea ɛyɛ na nyɛ biribiara yɛ sonko bia o yɛse ɛyɛ akaka yɛ ɛyɛ dawubɔ yɛbɛkyɛ wo nipa no kwan no a wɔbɛfa so a udompe no ko sɛ ana yadeɛ bi asɛbe adokro nipadua na mennɛ wakusa amennɛ wo yɛ ho hwie nyeye amennɛ kyɛ sɛ ada ne sikahye no ɛno na dr ban sɛ nyankopɔn ahyɛ dade ahaban mu tumi ɛde adom no mprempren a me ne wo di nkɔmmɔ yi enti na me ne wo ka sɛ wofa dr ban number na sɛ yɛ yadeɛ ana apɛ sɛ wode abibiduro ahaban ɛsɛ firi nipadua mu dia na ne akonya aba sɛ wode w'ani kyerɛ ɛkyamfoɔ baa ɛnyarewa nyinaa bɛtwa ne hɔ na wonya bɛdu a yɛbɛmu ahunu sɛ nyankopɔn bɔ ahaban na ɔde ba atwerɛ nim no ɛyɛ nokwasɛm sɛ ɛtu yadeɛ ase ɛsɛ yadeɛ ma yadeɛ dwane ɛfiri nipadua number no yɛ 0244 988 004 0244
988 988 004. 004. And here was 0244 0244 08 08 34 34 82 0244 08 08 34 34 82. Number way and a Dr. Ba edidi guma ewe aso ye ho. O he Dr. Ba yen ye kira kwan ya tie hye ne nso. O wura mo Kumasi a ye sie wo Kumasi atonsu agogo. Kumasi atonsu agogo. Ye da wo ba bi e wona ye mfiri ho ko ba bi a. Enti hye no nso nso. Afa wudu ani trankran so a eno nso ye Spinters Road 18 junction ho eno nso si wa. Taxi rank bi ho amofa ni pabu so say o ba chamfo ba o ba fa no mo do aba ya so ye ho na fu wo so abehwa wo ya di awie ye di nkomoda bi e kan kan sa asem na bi ye ka jo ni say ni pa chi apa wo be wo be wo bi na wa chi anu wa su na ba bi me nua ba pa ma me amutie me si na hwehwem na wo chi abomode so do ani ba kire do taba ho emfa nko hye bibi a eye yape ye won kase hu ni pa chi aboni fra na spinal cord no ye wo mu bebra ebi ho ka wo bekia eti nanu ye hwema me bi e ma tia no ache otnen no ka tia fese nye ni a anka ne streta wapam nyina no anka hunu se ni ne ko enche mu da na bi obebi na akodi na chi esan se wachia eti na me ni wudi nkomoi ye ka se ni pa tia no obi tini ni pakro dia habet ne na ye ba hospital enya akutie enye chese nya numdwa ane ye dwa anwumtu ni bi to nyu Osi enye dembi na yepo adomo ahyema enye kasa bi ne yepo eye duro ne haban na ahyema buso aye de sa yade ebi se nipa bebra me kasa wo mo bia so eye ho abagi ayare sa be ka kye wo se Dr. Bansam a wo ka no enye kasa bi keke ye frɛ no pani behwe na be hu dwumadi a se bi nyankopɔ de Dr. Ba edi ewe aso eye ho enti na wachi kasa na menna se be wachi a momadi na hu se ani daso ho and say, Oba, nipa wachim wachia, ebia wofana kodi baby, amena wona mukra nyefe, wocha atare anyefe, wocha mpabo anyefe, esan say nipa diana balance na echima kore baby a, enne di otini nipa, edi ahaban tini nipa, eye ba heba hospital, yedi ebeya se dwumadi na ma wo. Ni nyina so wachi nyina no, efiri hefa, efiri nipa dia wachi kase, enne bi matre so mu da so nye, eno be ko bi ho a, enne ne mu nyina nye. Ye no na fi akofo sa ho ni nyina de abre no enti na se wo tie mi a keta wo da so empa wo da so matrasa wo da so ba bi a wo da no ma hu hiao evita mo ahia wa ebe ko na ni wo be nipa bi a wo bechim ana wo bechia na no akofa asemfo fro e de abre nipa na so Dr. Mase se wo yam fum so na wo chia de a ye de ye betre na ma wo ye de na etre na ye de haban ena etutu wa chikase no se mo abiebie sa rewe se bia fratre bi so men na sebe wo ye bubu ani a wote fom a wontimi nante no wo de ne ba Dr. Ba so ya awie ya me ne wudi nkume ye be ma wo bubu na wo bubu ni nyina watimi asori anante enye magic bia eya hapan ani edidi sa adwuma no fisi eni bubu na obubu no ya de kura ma na bubu atra fom ti ye ni mu adronti ye de kana no na wasori afiri ne bubu mu amenne watimi anante ama watimi akoye na adwuma enti awie wo hawo ewo spinal cord wachi kasa ebremu no abla Dr. Ba yanya so ye ho na ye hwe awia mi ni wudi nkoma aka che wo se ye ka obi himo a eye wadwonku ho kasa bi ho ne chance se erere na atwa firu a eno be so bi tie fo mata so na ka wo me wo tie wadwonku ya menya se wa mmomode antu America ma Dr. Ba wa tie dia de bebre wo ebeye kakra wuntimi ntu na bi na pe waka fom di so be so ya ku dal kra na ya fem di se bi dal be dem so betimi akoba bi no akoya fem ti adonko ana wo hibo kase no estrasie se ere na ka no ho a wan tu America ma Dr. Ba wa ubenya ha na so ne se de Dr. Ba tu no ho asi wo a wo ni wu ni mi enu nyina o se ya denti obi na dwonku ye ne ya ne hibo no nante o ka wo ma na ye ne ye de tutu no I want to cast what a casano. I'm not sure say everywhere. That's so Recase, I'm a Casari, a Saban Comuno. A Bahaba Hospital, Yen and Promo in a Haban Casa, Yan Yatina Bumu, or be on him at Dumeti or Casa or Vim and the Casafi to him the old. Yanon to talk from if he said, Yen himself, but then you were drunk where you were born a Casano, Naria, a Babadia Habai, a descent to Manama.
ɛna me ne wo di nkɔmmɔ aka akyerɛ wo sɛ wokɔtodwe no mu abiebie no wokɔtodwe no a wokatoro gyina wewewe no wokɔtodwe no kwan abɛdeda animu no wokɔtodwe no akora de butu so no yi akɔtɔ nkyɛn no anidaa so wɔ hɔ ɛkwan a ɛfa so ɛhwɛ nnipa kɔtodwe deɛ wobisa dɔkta baa ho ɛde kɔtena baabiara no a nnipafoɔ no abɛsa aka kyerɛw sɛ ɔno deɛ ɔni hwee deɛ ɔbi no ɛyɛ dɔkta baa enti ni agorɔ ne mfa wokɔtodwe ne nkɔne nam baabi ɛma ɔmo nkɔsorosoro no firi sɛ ɛkyɛ no na mehwɛ nso kyɛ wotu anamɔ ntam a wobɛhu sɛ wɔyɛ adeɛ no afei na ayɛ kamakama na afei ɛkɔ amoasom adwo enti nɛ awia yɛ me ne wo di nkɔmmɔ yi wo maame wo papa wo nua bi wo ɔfa wo ba bi ɛna wɔyɛ adeɛ wɔ ne ni anaa ne kotodwe mu ana ɔtete a yɛsi kurom a aburokyifoɔ nyinaa di ho adanseɛ yɛwɔ wɔn mu firi us baa a na wɔn kotodwe wɔn ntumi fa nyɔ ɛnɛ wɔn atɔ no na wode nyankopɔn da wo ma wotumi kurom sakra wo do ha ɛte hɔ kɔ afuo mu ba ka wo kotodwe ho asɛm abra yɛte a yɛsa kotodwe mu yade a wobɛma na bɛhwɛ wɔn yade akɔ na afei wote Ghana ha ɛwɔ ana kan wo sɛ wo kotodwe yɛ ɔyakyɛ a nante ɛkɔ tumi nante bi ɛtumi eti na wontu anamɔ ntɛm na woma dɔkta baa yɛnyɛ so ɛhɔ na afei yɛnhwɛ wo ɛma wo kotodwe no ɛyɛ ɔya no sɛbi ɛnkɔ ntɛm ɛma wo nso dwumadi a ɛwɔ sɛ wotumi kodie no wanya kwa akodi ɛna ɔbɛhwɛ me maame me papa bi abrosa a wɔte so wɔntumi mma fam koraa ɛsɛ adeɛ nti a ne kotodwe nti na maame yɛnkosi da bɛn ana abɛkɔmpre ne wo kotodwe abra yɛde sa ɛwɔ dɔkta baa hɔ a ɛde ahaban ɛna ɛtu saa yadeɛ no ase enti yɛbɛka kyerɛ wo sɛ obi a ne kotodwe ne ya a wɔbrɛ mu ɔbrɛ wɔ asetena mu so wɔ kurom a so wɔ ama no ne monto ne nkranka nkyɛn ne sɛ dɔkta baa yɛ dɔkta a yɛnyi operation wɔ nipa kotodwe mu yɛmfa dadeɛ yɛhyɛ nipa kotodwe mu yɛde ahaban na tutu kotodwe no so na afei cartridge na gregro na aweweɛ no na ahaban na kɔfifi no ama na saa aba nkwa mu enti nɛ sɛ kotodwe na ɛyɛ ɔyɛ a ɛyɛ baa herbal hospital ɛkyɛmfo baa ɛnyarewa nyinaa bɛdwane wobɛ ɛnida so wɔ hɔ sɛ kotodwe ɛbɛkɔ ɛne obi sisi ya ne ya sisi ya de atɛtɛ nkurɔfoɔ ɛne sisi aba yi enim akwalaa enim ɔpanin ɛnɛ ɔmo obi a no okompreni ɛna misali yɛ misisi yɛ me ya adwuma a yɛyɛ ntraseɛ adwuma a yɛyɛ nyina hɔ enti mmerɛ a wotena ase gyina hɔ no wobɛnya yadeɛ yɛ sisie nanso wonya wie a ɛsiane sɛ yɛwɔ nnuro ɛyɛ bibi korɔgye ɛyɛ ahaban ti wobanum bi a sisi yadeɛ bi a ɛwɔ nipadua no mu no ama ne wo sisi no waste no woaseɛ ntena wogyina hɔ anyina ɛnɛ obi si firi kaa mu trɔtrɔ mu wo a this for the 30 minutes on time ntene ne mu wokɔ busa no ne yi sisi ne na ho atetema obu ebi kɔ onyankwanhyia bi ana akɔka ne sisi no ne nyinaa ka bɔ mu a ɛyɛ yadeɛ ana aba nipadua no ɛno nso ne yɛnso yɛ ayaresabea a sa saa yadeɛ no enti na awia yi obi a ne sisi ya ne ya no ɔnsuro ɔgati dɔkta baa ɔbɛyɛ ɔkeka deɛ ɛnea meba hɔ a mɛtumi mɛka yɛka kyerɛ wo sɛ wobɛyɛ hɔ a na ɛho yɛn yɛn sika bi ekuta wo bi a wɔsɔ wonya aduro bi a deɛ bɛmu aduro de akɔ yɛyɛ nkyagyew ɛnka nkyɛw sɛ ɔfam sika ɛwɔ fie nyina bra ne ɛhwɛ ɛyɛ nkakra deɛ ekuta wɔ no ade agye wɔ aduro na wɔkɔfi sɛ yɛnim sɛ aduro no ɛde ma no wobɛnom ama wɔn nso wɔtɔ fi sɛ bere a yɛtwa boɔ ma wɔn kyerɛ sɛ yɛni aduro yɛyɛ ne nkakra mu ahu sɛ yɛ aduro no ɛsa yadeɛ enti obi a wɔn sisi yadeɛ ne sisi yɛ ne ya ne pensi paa wɔ mu no ɔmra dɔkta ɛna wɔn ahyɛ ase ɛba ɛna obi sɔre anɔpɛ waka dɛm ontimi awɔ ketewa wei na waka dɛm ɛyɛ di romantism ɛna ti nkasa ne tuntum nipadua na bɔ soɔ ama ɛna wɔyɛ ne ho hwee yie maame papa ɛnkosi da bɛn na mdeɛ sasaborɔ bɛyɛ mu abusua yadeɛ abira dɔkta paa aba a wɔhwɛ sasaborɔ yadeɛ enti na obi a sasaborɔ romantism ana arthritis agyegye na apɔ so abɔ soɔ ama ɛna wɔyɛ ne ho hwee yie no ɔmmra dɔkta baa hɔ ɔmfa n'ani nkyerɛ ato nso agogo ɔmfa n'ani nkyerɛ nkran na afei ne nipadwam ne ne ndompe ne ne nkasa ho adwumadie no a yade aba mu no yɛnhwɛ ɛma ne nkɔ ɛnam ne wo di nkɔmɔ aka kyerɛ sɛ woanya nkwanhyia ama ho baabi dompe abu a ɛyɛ dɔkta baa so ɛyɛ obi a ne kasa ne ne dompe abuo no gye sɛ ɔde ba dɔkta baa hɔ so wamfa ama hɔ ntɛm na akɔ nam baabi a ɛne ɔmo toa a na akɔ akɔsi nkyɛn na afei wode ba dɔkta baa bra ne yɛmfa ahaban to so ne yɛnya ahaban ne ma dompe no na dompe na ntoa yɛde kasa no ɛbɛ wieyɛ yɛyɛ ka kyɛw ne sɛ
deɛ wonim a wɔsɛ wofa ɛyɛ Dr. Baa number no oni friend no ɔsɛ deɛ na menim ane sɛ m'ani apie deɛ wonim ane sɛ twerɛ Dr. Baa number no na afei yadeɛ bi a yɛammɔdin yɛanka ho asɛm no frɛ na bra na yɛnhwɛ ɛyɛ 0244 0244 988 988 004 0244 0244 988 988 004 004 and it was 0244 0244 08 34 82 0244 0244 08 34 82 Dr. Bawo Kumasi Atonsu Agogo Abai Hospital n'akyi ɛnkran was Painters Road 18 Junction sɛ wo pɔ yare ne oduro ɛwɔ Ghana ani baabi ade a baabi a wɔsɛ odu ani kyerɛ ɛyɛ ba Marco Yankopɔn nkɔso no onyam kɛse Isham pa Nyamishira won so aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onia TV Kosaikom TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a na wohwɛ na wotie no wɔse Qnet pa I born said you be see about no sana me born wa eye me de okay or say my name is Solomon from Ashaman. I'm a driver license. Say please, I'm looking for a job, personal driver or any or driving job. Okay, you are doing a great. May the Lord protect you and long life to continue to work. Okay, I mean, also to me the message about now you can add the amount 0245 301462 0245 301462. Sounds so and a what problem or how how no any do say was so one for now say just a when we said BBA we at the amount who could do what could be an who could be the pacrono bonnia what could be and pump yes well when you apply amani what was Akoma 87.9 FM here wo Kumasi Astra ye no Kumasi for main gate no and it share no so the tie bia no oba oboafo no ebeboa ye amayen so yet be abo eno nti ba bia wo free ba bia no oba na oyira kwani production line ye 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529. First up production line now. You bet you not yet your coin. What you mean? Okay. ATM minute mommy at was now. It is a say. What the Aprana hospital Bemana Sunday 150 cities and was sending 1.5. A bit no was sending 50 and not 70. Now, better honor when didn't see the funny film and me talk need only me to a brainty and yeah, that's I was wondering. It's maybe me was coming na for share honor a colano so or the fee. Benefit. Obana Bema. Ba. Oh, know what you're saying. No 1 year, 2 months with 3 weeks. I see. If you would have been Thursday, 7th of this month. 7th of this month. Hospital now my nurse in catcher is would fear for hospital because I am it's a bed or no hospital. Sir, it's a one tea and baby baby. It's a bedroom no and okay be catcher me say me na one of them actress and they are. It's okay. Na me ma me say akola no free no be ma na ti dem no enti mo ja me nko na wo ko. Enti omo aba be family ni kote na me na ho a say ye kakra me ti aba sa be pedwuma bia ye na ma ba pe. Enti na me ko no the fridge ne TV a waja ye no. Me enti me ko di ho na you know ho me ko dru ho Friday. And then the following Friday movie and me come in like na me hu kura me no dia me ye na mo de me ko hospital
na me friend no say almost 6 from the cost to from the cost no so because say dem ayare abeda hospital mo admit me kura mo ma me su o say ono wa ni scan ti me abotro no ba go yen scan the best send dem mante me ho ka bio na bills ni na me try no me yi so na me pefi na me ka che me friend me ka che say see ma be di ha no on ye bin send it so me nye adwuma ha so adwuma no to krampo me ye enkwanti ebe a fridge na wogyae no fama me na membrɛ Kumasi na memfa fridge no ɛnyɛ adwuma sɛnea mɛtumi asapɔte me ho abɛpem te because sika a ɔbɛbɔ wo sɛ ɛnyɛ bi na memfa nyɛ adwuma bɛdu time wobɛnya sika no sɛ fridge na wobɛgye a na wagye na mafa me sika kɔtɔ fridge ɛna wɔ se fridge no wɔde ama ne bra Ɔde fridge no ne patran ɛna mɛsɛ o sɛ wo bra deɛ a wode ma ne na woka kyerɛ seesi no kɔ ɔbɛte aseɛ ayɛ dɛn ade ma no because fridge no ɛso ɔno so hia ketewa bi wɔ ebi tɔ bi a wɔde bɛnum nsuo no nti wei deɛ so ka kyerɛ no ne ne kasa ɔse baabi a ɛkɔdi no ɛnyɛ ade a wobɛtumi agye ɛna mesɛ okay saa me ankasa bɛpɛ bra ne number na memfrɛ no na menka kyerɛ no sɛnea asɛm no kɔsi na ɛyɛ den a wɔde bɛma me ɛna mepɛ bra ne number na mefrɛ no mefrɛ bra no bra no ka kyerɛ me sɛ ɔne fridge no ho hwee wabra saa bɛn so na wo sika no a wokɔyɛ kyɔba a na wotu susuo no a wokɔdi ne hɔ no na deɛ ɔtua ma wo no na aka sɛn na aka 4,800 wantua wantua ɛna Bɛpem nnɛ. baabi ɛna hospital bill no ɔse megye na menya kɔsi 1,007 ɛno deɛ wɔntua no hospital bill no deɛ wɔhyɛ da ɛnyɛ sɛ wɔni tua no wɔntua saa bɛn no akora no da hospital no a wɔse kɔgye bosea ne adeadeɛ no na ɔnyɛ adwuma na ɔte pii saa ta na ɔse ɔmo agye ne ka ɔno na ɛse anaa wohunu yi ɔmo agye ne ka mpa because meka sɛ yɛde nti na ɔte fie wɔn bɔ yɛ hɔ deɛ because minni but ɛkyerɛ kora sɛ muhu sɛ ɛyɛ dɛn na wohunu sɛ kaa no apa so ɔmo agye wɔte fie anadamfo a wɔne ne adwuma baabi no na ɔkaeɛ so ɔno nadamfo mmarima nadamfofoɔ no wogye wɔn di saa ɔno nadamfo no no ɔnka bi ma no ɔhu no mmarima a wafa adamfoɔ na ne yere ni hɔ na wakɔ akɔfo ɔbaa bi akɔ akɔhyɛ ne dan mu na ebi ɔbaa ne baeɛ no wate sɛ me kunu ɛkɔfo ɔbaa bɛhyɛ hi nti wodeɛ ma menkɔ bi sɛ nadamfo ɛno wakɔ akɔ bi sɛ bɛrima nadamfo yɛse wadamfo ne ɔbaa bɛhyɛ na bɛrima nadamfo no nso sɛ ampo no bɛhyɛ hɔ sɛ baabi a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ bi na meyɛ adwuma nti deɛ me ne ɔmo yɛ adwuma no ka sɛ kaa no ɔmo gyeeɛ ɔnni sika na wo saa berɛ no ayɛ adwuma daabi wonni sika ɔka kyerɛ sɛ kɔgye bosea adɛn na ɔno deɛ wankɔ ankɔgye adɛn na ɔno ankɔ ankɔgye bosea no because ɔkora na wohwɛ akora no nti deɛ wɔ so ɔkɔgye bosea de sɛnde wo na wode hwɛ akora no na nkɛyɛ wayɛ na saa time na me sisi a baabi a ɛkɔda no ma menyɛ akwadaa no video na memfa sɛ me madamfo na ɔmo dwuma ebi a ɔmo hu sɛ na akwadaa no da no ebi a ɔmo hu akwadaa no like they will feel pity for her na ɔmo sika no bɛma no sɛ na mede bɛma no ma send no video no message attached with it koraa mpo begging him. Okay. Belucci. Akra no ne ba 555. I thought to suma me. To suma me. Akra 555. Ɛna bi ayi ɛma na nipa na ho so na wɔn nyinaa ka wɔn sabo mu so akra. Ebi kede ya hwere akra. Akra na so te ase. Kakra Belucci. Are you ready? Patch to suma me na. Ye brand it say there ye na pro. Me patch onye we ye birthday. So na ye kɔ ye ni. Nti me patch the video no patch enye we ye mesra wada. Ahwefo ne atefo we ye obi ba wadi ne birthday no minimum hu hwe. Mesra mu ada nya pra we ni aka. Wo mo hwehwɛ no aba na ye do no. Nti sese akra no kra de waba aba be frame. Dem na wo wohyia no wɔ madada. Or Marseille, or Madrid, wait for. We just saw a friend. To know no about for Marseille. And I mean, yes, the fear there were in Bears and Sana was when you need Mamma Crackers, when you need 7 was I come back for 50 years. Okay, I shall 4 and yet 4. You show that's one.
Belucci. For bad time. I was so young, Kuruma went you. Not a crap, Yabia, or no, or both. Or Konuoba, or Konuoba. Now, Bema relax. Now, what a baby. Now, what can you do for me? A pasta. I shall process it. Your friend, inside the bar. Said you're not going to be in city, you know. You're the better night, because maybe or not the hospital. Pneumonia, me part of photo to mammy, baby, or asipiti, photo to her mammy. See your baby, na this is so na mamma no, aya ha. Nasty will seek us some new. Not your best, you not your and so. Not your share, na ayé bìbí ẹwọ ẹ wò bíá sukuu so asẹ bi ẹgbẹ ẹkọ sukuu tia sukuu fish ní à nti sẹ wọn kọ fún wọ́n sign back na ama ẹmoa no nkọntẹm ẹwọ ẹni mu kakra sẹ bẹyẹ a yẹbẹtumi ayẹ ẹni ase ẹni sẹ papa ẹsẹ wọn fa ne ba ne ba ẹni mu yẹ ọbẹyẹ dẹ ẹni sẹ ẹmẹrẹ ntumi anam yẹ akane bi afi mu no we say opportunity no so bia na bibi eba sa na yɛ pɛ sɛ yɛde ba emergency no bi o ka sɛ na ma ko ɛne na ɛbi asɛ yɛ na mo gigi sɛ wo wɔ adwuma mu na yɛ de akora yi sɛ there was who go and who be there so bia na wɔn nso me guardian angel bi ɛhwɛ saa abere no a obetumi aboa sika de yɛde akɔ akɔsi your chance because in school for your credit bro ABS and your it is a BBC pass here in town. This the trade be not see you already the guy is starting into mobile film. A year of because ha you need to do. If you are sharp, I know it. If you are wood radios, if you are wood said here, I didn't seriousness, it's here. And the area you did any who you bet me describe the situation actually war. I'm a woman say it's serious, but will be all because I pray, say, yeah, I know mom, why you know, bet will be back after the more harmony. And Sri Lanka, and you know, you know, and I've done here. So people are not there, it's situational, am I? That's serious. What we are not because being my said the say I pay what ten home painting funny at his show now bro home was here now home so here I can marry remember why so the cabbage me at yes why yeah yeah kind baby kind I am my 87.9 FM on your TV frequency. You are down on my message. 0245 0245 301462 301462. Well, now, me near Beman, so I'm found out and they at it. And she say, dear Nessia, or hey. Video, the real video that is a made and say, me send them down for no only thing only say a critical say they are moving more plan It's your baby, a private film your castle, fridge, and one fight within your bed. Any other Linear Berman friend and I walk continue say
mehwɛ sɛ mede megya baadeɛ akwadaa na ɛwɔ akwadaa no afiri nyɛ ade a mefa me bɛto me din bi so na wɔne nti menkɔ mpa a wɔnyɛ sika no na wɔde ama me na waka wafrɛ me nso sika no sisi deɛ menya de bɛyɛ adwuma because menni sika wɔ baabi a mekɔ akɔgye ayɛ adwuma mentumi ntena kɔpem time a ɔno bɛnyɛ sika no na wɔde sɛ kɔhyɛ wo bi ase nti mede naba sɛ wɔmɛpa me sɛ wɔmpa sika no ma me na menkɔpɛ baabi na memfa nyɛ Mama Congo. Yes, that's right. Who of a sudden now no asɛm na ɔkaeɛ no megye de woyɛ apapapa asɔre pikyi na ɔsɛ nyɛ me hɔ mmɔ na nyankopɔn mmie bɛfa ma homa mu nware ɔbaa bi wɔ hɔ no ma ɔhu n'anim atim sɛ wobɛhu bɛrima bi na akyi na yɛma na mayɛ kɔdi ti sɛ asɔfo woanyɛ adeɛ yɛka konko yɛdi konko nkɔ na wote hɔ no ase na wode akɔgyina asɔre dɛm na wonsiesie hɔ nso yie akɔbɔ mpayɛ na adeɛ mpayɛ siesie no a yɛka no woayi w'adwene afiri so a wode mpayɛ no bɛtwe bɛrima no waba wobɛkɔ mpa mu ɔno wobɛhyia no ɔkɔ na hɔ nya sɛ hɔ ne mpaebɔ ase nti yɛ point na meka ku sɔfo asɔte mete tv ne radio so a metɔ kongo na wogye sɛ de woka akasi so wotɔ kongo no wie a na ade mpaebɔ no sɛ biribiara kɔyi yɛnuaba a ɔno bɔbɛs pra tutu kora se wayi so kongo no ne naduro atwerɛ no ɔpakɔ mmerɛmmerɛ mɛma de ne hyia mu ɔse boro 10 ɛnso wɔse wɔno aduro a wɔyi so ayɛ kongo ointment a na wo a wodeɛ baako na wo asena de nyankopɔn de yɛ a ɛmmoa wɔ ɛbɛdi wakatene mu ama ne ma nyinaa yɛ kama nti woyɛ ɔbaa na woafiri mmerɛ tinti a yɛde kongo ho nkɔmaa de ho nkɔmaa wayi w'ani sɛ wodeɛ wonka ho hwee wodwo so bi a ɛneɛ wankasa wasɛm wɔ na ada ɛbɛtetrɛ de mɛde aba bɛpɛ yɛkyerɛ kwan no na yɛde kɔn ho na yɛkɔ so wohwɛ yɛ a na wohu yɛn ate aseɛ ɛtumi sɛ yi so kongo ɔntene fa tuatua anɔpa ne yɛ numere ɔfa ɛyɛ first time a woyi so a medeɛ twe ho firi nnam bɛɛ na awɔtwe ɛnam kɔkaa na awɔtwe mmienu wɔ baabi ɔmo sɛ mu kɔmi so saa ɛnam sɛ yɛmu bi sɛ neɛ yɛ abɔmo o ɛnti wotwe ho bɛɛ na awɔtwe a wonyi so bi da afɛ na woyi so nti wotwe ho bɛɛ na awɔtwe a na woyi so a nɔpa ne anummerɛ gyina so a bɛɛ na awɔtwe na no koraa no nyɛ nkɔ wo dɔfo a na wokunu ntimi wa wobɛtumi ayɛ examine no wohu sɛdeɛ adeɛ no ɛyɛ si akɔ akɔduru nti wokɔ na kɔduru afei yɛbo aba so na ɛti wayɛ wo na adeɛ a ɛwɔ kongo ho nso ne sɛ wɔne sɛnti biara a yɛkɔ akɔkyewoɔ ɛma wei yɛ ɛyɛ secret so ate aseɛ wankasa wowura wo washroom na wopie kɔɔ bedroom na woasiesie ho a wɔne nea wayɛ wo ho a wapie ɛti ɛyɛ wo nko a wasɛm na ɛkɔba sɛ yɛkɔbie so na pampa bi afiri mu ba yɛ akyew adeɛ wɔ bi na woyi so a ɛne sɛ ayɛ nwo nti kongo no ɛma bebree ho adanseɛ sɛ yɛnim adeɛ a mode yɛ kongo because yɛhwɛ a yɛnte sɛnti yɛhwɛ a yɛnte perfume bia yɛhwɛ a yɛnte bibi hwehwɛm bia yɛhwɛ a yɛnte pampa bia ne nyinaa ne sɛ yɛayɛ no natural artificial colors bia ni perfume bia ni yɛayɛ ne sɛ tete hɔ deɛ ne pɛpɛpɛpɛpɛpɛ na ɛne tete hɔ deɛ no so yɛ wɔ ntam ne sɛ tete hɔ no na sɛ bi onim deɛ wɔ ɛti ɛnanam no yɛfa aboɔ ne boba na wɔn atwi no bra ne hahama na ɔmo ade nneɛma bi afrafra
afei ɔmo de fia so ɔmo de tuatua na bɔ ɔmo adeɛ no na ɛkyɛ fine pampa bi ani nanso no ɛyɛ a wontumi nyam ne nyinaa ma no nyɛ fɛkɔfɛkɔ eti wonya particles bi ɛwɔ mu nneɛma nketenkete bi ɛna ɛyɛ a ne yɛ suro sɛ saa deɛ na ɔde kyɛ wɔ nan mu na wokɔhohoro na ebi kɔka mu a wɔanhwɛ a na akɔ akɔporɔ na akɔfo wɔ hɔ ɛno nti no yɛde saa nneɛma no bi afa abɛɛfo kwan so kama yɛayɛ no kongo a wohu particles biara wɔ mu ayɛ mu smooth ɛde ama wo ɛno ara ne sɛ womia bi da to asa aba so anaa wo nsa so anaa wɔwɔ insect anaa wode akɔ ha anaa wɔtua wompɛ wi na wopɛ deɛ he ɛkɔ w'anan mu bɛkuokuro nsuo bi a ɛnyɛ papa a ɛnyɛ natural ɛwɔ w'anan mu a ɛbɛkum si ɛbɛti saa nsuo no afiri hɔ ɛmaa yɛwɔ nsuo wɔ yɛn ho sɛde nyankopɔn saa nsuo no yɛ nsuo a wohoro yɛn anan mu hɔnom donkodonko na wɔakyiri hɔ no nyinaa ɛpia bɛgu anim ɔbaa wɔ hɔnom a na wokɔ akɔdware a wofa nkyɛme wode nsa wura w'anan mu wokɔ nsuo kakra bi sɛ bi wɔkɔ ɛho akyi na aba abɛsene na ɛkɔ ɛno deɛ ɛyɛ natural ne ɔbaako kɔ hɔnom a saa nsuo no ayɛ twɛmtwɛmtwɛm fati asɛ no yareɛ wɔ mu ɔna ayɛ ne ho bebrebe rɔba ebi ayɛ yellowish sɛ sɛ akokɔ sradeɛ ebi ayɛ ne ho brown color yɛyɛ mogyasu fi bi saa ebi nso yɛ fitaa ebi fitaa na ɛyɛ no so sɛ nneɛma dɔɔto nketenkete bi na ɛnenam mu ɛno na national level yɛka kyerɛ wɔ sɛ saa deɛ wɔ doctors no yɛ huahuahuahuahuahu yɛbɛsi yɛsi ano kwan fi sɛ wɔ haw kɛseɛ brɛba ɛyɛ infections a ɛbɛtena maa ho a ɛyɛ a na maa ne wɔn mu nim mpo ebi wɔ kora 2 years na wɔnim mpo sɛ ebi a bacteria aboa biara aba ne ho wɔho ɛno nti fatua yɛde kyerɛ wɔ sɛ fatua wonyanya bi nso a fatua fa bɔ ho ban ɛfiri saa infections wei ho yɛ number sɛ 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 what did you Marco ɛbɛyɛ nkekaeɛ no nyinaa firi hɔ ampa yi gyina hɔ bɛyɛ firi hɔ ɛbɛma wɔnan mu kwan abɛyɛ te sɛ ɔbaa koraa a womfa bɛrima ɛda na wɔnan mu hɔnom ayɛ ka na wɔwɔ ɛna me ba mde nyinaa na ɔno ɔyɛ nua bɛrima fɛ di nkɔmmɔ saa nkɔmmɔ na mɛsa tete ɛsɛ pa bebree ɛwɔ saa deɛ no wɔ mu tiri ɛwɔ nsoma bi a ɛyɛ a na ɛku yareɛ ɛku amanfo na saa nso ano ebi a ɛne da nipadua no mu ebi a sɛ ɛyɛ ne nsa ase ha yɛ wabakɔn no deɛ yɛn aha ɛne ɛwɔ ha amena mu ha no mu a ebi a ato na ɛku hɔ no mu saa asɛ ɛni na ɛte sɛ nsuo agyinagyina nsuo no obi hɔ no ma ne nan ase hɔ no no na ɛto gu faako saa na ɛni na ɛhyɛhyɛ nsuo aha na nsa wohwɛ social media ya na nkɔmmɔ bi kɔ so sɛ saa egu na wasuspect sɛ HIV AIDS no wɔnyɛ bi nti yɛ brada baako frɛ no ɔne yɛdi nkɔmmɔ sɛ ɔno saa nsaa no ebi to gu ne nan ɛnyɛ anansi ebi to gu ne nan ho na ohun social media saa no sɛ nkɔfoɔ ka sɛ HIV ɛma wɔde hu ɛkɔ yɛ ɛkɔ test premier no ɔkɔ na yare no bi ɛni ne mu di doctor hwɛ no ɛma ne nnuro ɛne nnuro bi a wɔde bɛsa so ɔbɛnum no no ntumi ankɔ ɛna wɔde dɔre bɛsa so asɛ wɔde sa so asɛ ne hyehyɛ na ebi sɛ pipi no ɛba na wɔsi wɔfidie yi so a ɛna adanom na ɔbɛtena ayɛ bɛbaayɛ a mbɛtena ha me ne wodi nkɔmmɔ na wɔsi ane me ne wodi nkɔmmɔ bi ka ne sɛ na doctor duro na ɔde sa so mo nie ɔnkɔnkɔtɔ kongo ne bi because some ka sɛ saa ne mpɔmpɔ nyinaa ɔnkɔnkɔtɔ kongo ne bi nti ɔso yɛ brɛbrɛ bi wɔado ato ɛna ɔba abrɛpɔ junction obɛnyɛ tomienu ɔso nyame ate na akɔ ɔso ɔyɛ so ate ne mpa kokora nwie adeɛ na yɛ ɔsi ayira ɔyi afiri hɔ adeɛ a wakɔra ne ho la test ne ade yɛma ne nnuro a wanom ɛne bɔde bɛsa so atumi ankɔ ɔsi congo ointment ama atumi ɛkɔ na wɔdi mu nkɔmɔ akyɛ ndamfo mi sɛ congo no yo ɔmo ka na mɛda ka sɛ mɛ san kɔ na nabofo ne yɛn nim sɛ sɛ gu ne nan ho ti ɔhyɛ sɔɔso nhyehyɛ da biara wɔhyɛ kyerɛ ne slipa wɔyi ne nan ho kyɛ ne nabofo na yi ama deɛ na nabofo ne ka yɛ ne sɛ bufu duro wei mu ɛyɛ a no de aborɔfo no na nti pastor ɔbɛbi a aborɔfo na ɛsɛ sɛ ɛtumi so na meka kyerɛ yɛadɔfo ne yɛtiefoɔ ɛne mo a so congo ne mo afi a mokɔ akɔtɔ bi nyinaa ne sɛ ɛti na me say artificial colours bia yɛmfa
enti na ye nua no ma o mo de ye ya na mo si ye hwa ye nte hwe e de na mo de ye ye na bi si hu ade mo de ye ye mfa bibia fra ye krampo de mo anka ye mpo ye nim se biduro na bi de abofiduro efa e bi mfa Congo ointment eye nubna ene hatoma ene de aye ye mfa biara emfra no sra wada obi de bia fra mo hu na mo di sa ko no Congo ye nka ene na ama ye ointment na aba no aba mu soronko ama ene wo senior high school ama ba wa no obi a to bi da ne chop box mu a o mu tuetu ana se mbeka se ye ti senior high school fo nim ani ani ma ba wa no di nkomo efa infections a ɛha wɔ mo deɛ na mo de treatie obi tumi bɔ ointment bi de wɔ sɛ ma atɔ mo mi yɛnkɔ eti Congo ne ɛyɛ adwene sɛ yɛde bɛkyɛ nkwalaa yɛde bɛkyɛ wɔn mo for the ɛna mo nyi so nkɔ yɛde Congo ointment nkyɛn nkwalaa no afei house mistresses head mistresses ɛna ɛfrɛ because nkwalaa na kɔ di ho nkɔmɔ sɛ Congo no wɔn hia biem adan a wɔn anan mu a na ɛkeka wɔn no ɛna ne nyinaa akɔ na afei deɛ de bɛkɔ biem deɛ wɔsi yɛtɔn ma wɔn mo nti yɛtɔn de ma wɔn ɛna nkwadaa ne nyinaa ka kyerɛ wɔn maame mo sɛ mo ba visit yɛkɔ sukuu a na mo pake yɛ nneɛma mo fa Congo ointment ntum ma yɛ na yɛmfa nkɔ eti Congo no yɛmfa biribiara ɛyɛ wɔ haw ɛmfra nti ne yɛsɛ yɛ mama ayowa ne nyinaa no yɛmfa bi ntuatua wɔn mo mɛtu bi nkɔtɔn mo mɛtɔ bi maako sɛ wowɔ ha bi wɔ nan mu nti na ba bɛtɔ Congo no a yɛpa kyɛ bɔ mɔde ane frɛ ne ne nkɔmɔ ebi a watiti wɔn nan mu akyɛ bɛmfie mmienu wɔn no nnuro bi ntumi ankɔ ebi kura duru wɔn gyaa mu ama nipadua nim mmoa bi hwew anaasɛ nneɛma bi nam ho a frɛ yɛn ɛwɔ 0249 01 71 01 0249 01 71 01 ɛna 0204 61 Yame insha papa miniapa beda say eye Akoma 87.9 FM Onia TV and afe Osei Chrome TV Akoma mu nsam dwumadie no eno a na wo hwe na afe wutie no na ye betwa so me pacho ye betwa ye ho aba sima eno nti ye ba na ye de aka atoa so Ofa na se ha de adwuma sonko Uzo won me hu pa we nyenu ege unyo se ofa wa wo keka so ni nyina eye papsco eba capsules e bibiduro ni aye ne topa ye onu ma no pa mienu enwumre mienu ne dwuma dia ne se eboa brebo no ma brebo no ye dwuma yi enuane ye die nsu aye nom ni nyina no ekọ ye mo brebo no ne di hu dwuma yi de e papa no na nipadua na fa de enye papa no so no na ne so abesere ko e ma nipadua enya nkoden adefu bi ekọ nipadua mbia no eboa ayifu bagya nu e ma besere ko bonchen e no bo friend detoxification committee detoxification ya ni kasa no say casco eba center na kofasa aduro di aba ofa we de mesra mamba ko pe na no nya hode ni bi unia okodo so bia wo so pe e papsco eba cap obenya bi enti we ni de nya de be so enti ko da ko pe bi to e pasco hey e papsco eba cap me akrobat ma jimwadi yes enkoda a omu enya enfie edumni no entumi ennum bi apefo anyone a wama mofra no for enso entumi ennum bi FDA agi edwadie yi enkrato yi ato me don't we see like say grow fine there ama fine papa why su say na also grow fine why no me show crying say hey aware for na dey na monyi amoni agisia somewhere secret na nie aha grow fine herbal tonic ye moja drum waso aba ebo afoforo yie pa ye de yan kese ye koko na so da ye entiemu hwam emu so da enti wo yo bia ntientia wo so wonum ato awuntumi ne di aduane pampan fa so na wo fe honamre wo ye adwuma kakra bia na wo sai otitisi afei wo ba wontumi mo ne sai ye wonum grow fine moja drum no na ebo ni podwe siesie ni ye pa grow fine herbal tonic eye super enti wo bia wo pa ne kese motu no for the tremu e kuma se asakore mampo wo sabeka bi wo all chemical shops and you be dro de bia wo di mo sawo presentation for sano messi 0244 596532 and I say 0264596532 grow fine herbal tonic ana moja drum super no me middle now then na wote ho a wire stay for sa no
ono kwano no. Jama wa bre. Akos, send your men send me name much chemeno. E mo yetitriti. Mentumi mpo sorry. Wo na enwanwa. Eno me freedom buy na me ka kire wo say. Mato 3P garlic mixture ba. Enti numbi ansa na wakoda. Me hu ya na se wada. Se wa anom. 3P garlic mixture. Ema moja edu mofusane no. Echeye. Natural garlic papa bi ene edi aye. Aha. Na madam Fukofi mpo ka kire me say. He work natural health for bi bidrobi omodi aba. Ye friend 3P garlic mixture. Wo ko toje ne waposo na asori a. Wo complain no. Se wonum 3P a. Ebe jane se hum. Edro yi enya mapemfo. Ema wo ma no fo. Anansa nkwada wo nyanya mfie dumienu. FDA agi edwedie nkratso yi atu. 3P garlic mixture yi. Ubenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops nyinam. Bokuma say. Ubenya bi wo Misty Herbal, Colinac Herbal, Apidang, Danny Herbal, any Angelos. Fred Piwak e was 024-89-288-24 and 020-100-0021. Yamama Kwaba at the back of 87.9 FM on your TV or Sacrum TV. Akwamu Sam Jumediano and Washe Nawutiano. Also, this man is bad. Obi message no. What's the man? I can't control my tears. Some men are very wicked. From poor man's song, anyway, free Asante Achim and Baye. Was a thank you for your good work, Obin so a message and no. Was a please tell her to forget about the man and move on with their life. Though it's painful, God time is the best. For rejoice and the message when so if we buy was say good afternoon, Marcus. Thank you for your good work. Or also Carol messenger what they aba enono ma menkona mini abema enkodi enkomo bema na mema wakwaba mejo so a ma me to say nyankopon adaroma ene mompai boy da so tiase ya da nyame ase eye Kingdom Herbal Center me pacho ya the Kingdom Garlic capsules ne bitters ya the Kingdom Ginseng Power capsules ya the Tremendous capsules and ya the Kingdom Coke capsules e dia badwaso na dia me dan so obi ade wo mbi man tun ko tremendous na sa ya ye kutami ne capsules ni Kingdom Garlic bitters ti ninsuo ni de na ekutami sabunkum so na nifa no so no ye capsules yes yankwa na ye wo edura Kingdom Garlic edura ye wo ne capsules na we no se wi a obakasa abrofuduro se na tie capsules akono kra akono na edure Kingdom Garlic bitters no over 15 years ago ana yewura mofa oda Kingdom Herbal Center no de edure ba wo hu se garlic na garlic ye de yennuane na edi ana hu se garlic no ade a eyema nipadua no enti adenti na wonfa nubra bi ne nua hini bi nkeka ho ene nuanu nro bi na wonfa menya sa edure Kingdom Garlic bitters na edure ba ye abo amanfo bebre titiru woma cholesterol adọso ewo mu nipaduam awiai o hweme ba bia wo Ghana ha bia no bia wakwa yaresa bia ma yaka kyerɛw se o cholesterol no adọso ewo mu nipaduam a eye aduro ba akopɛ ana mekamfo de amawo Kingdom Garlic bitters and capsules no eno ane beyi saa hawo ni nyinaa ye den de afiri ho de amawo na cholesterol no ye wo de ye ma nipadua no ana de toso no so de enye dia baako a liver no ana e produce eba eno no eye na dia enya no wo ye nuane niemu anwanuane enam wie bebreba da ye ba ye bohu dawro de kira manfo a abubu nua agu omasum no eno no enye na so wunya ye adure ye kutami a Kingdom Garlic bitters and capsules eno no ebeboawo ayi saa hawo ni nyina de afiri ho enti se cholesterol ne dɔɔso a se wa mepa adure we yabon se wo ha wo se anansi acheme nan anansi acheme nsa wo de anansi acheme nan anansi acheme nsa na wo nan na ye titiriti na wo nsa ye titiriti wuntimi nya wo nsa se de me ye medie ekoba sa e de how brain nipadua no enti wunya ye adure ya se ye nsuo no se ye topa ye no wunya na wo no ma eboaw eyi hawo ni nyina ye den e di free ho e de emaw afa wo bia wo to ase e twetwon utirimu eye wo ya emu twetwon Kingdom Garlic bitters eye adwuma ama eboa yi saa hawo nyina ebeboaw ama yarewa bia ne udi asie eye nompe ene nkasemu adwuma ntimi maame no me papa no manyini komo mpani fie so moto ase twetwem no madure ne wonu madure ya ebo ho ban free yarewa bebre ho ebustu immune system nti ebeye din se yarewa ebetena wuni padua nim nti se wo asikyire yade
wo mojabroso akomayare stroke a waduro ene Kingdom garlic bitters and capsules me number no ana egu TV no so no betimi afa number ni mu baako na wafrɛ me ɛwɔ 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0597 29 88 55 0597 29 88 55 into Kingdom garlic bitters no die eye abusu enkase menyare garlic eye ade a o se nipa bi enya bi enti wo tie me wo hwe me yare yi abubu ogu ho wo ye adwuma kakra no wakuma ina ebu eye Kingdom garlic bitters and capsules adansidi a ekoso no ebro adwen ene entiase so nti kopa ya aduro bi to e wo ba bi eton aduro bia de to so no eye menua mo mema medical cash row say me amete he me na me boa emema wo wiase nyina me the Kingdom ginseng power capsules yi enti wo ye bema wo ye oba utie me ukuna ma anadwo koma de wa che abri bia na obekọ ukuru nchen no ukuru ntimi mo no homoden petre na no ho esane no ukuru bema no ohu a anasa owro ho kire na ntimi nsori nyina so aduro we Kingdom ginseng power capsules baby a wo hwe ewo manyimu anamo no ne na wo a mesro so wo ye bema na wa ye mre ewo mpam obema ni mu omre ahodin nim wo yire twetwe ansa na ahodin abamu a eye Kingdom ginseng power ene bema ahodin abamu wonim de ginseng eye manipadua no ne yesade aye mema duro de ene eminua na chese wanya adu papa we enye aduro a wo benum abeka semiti eye meya obi wo so wonum mema duro bi na ni ti dabi eni na me catch say wo ye bema na so wa ye mra de ma mema ye mre pa no enyini eka ho yade bi ti se mojabroso asikyire yade no mema omo sa ha no bi nyina ye mre mema so omo taye masturbation mema mu aye mre de wo pensa nom nubone obi wa obenum nsana me no ba akoda me nua bedu ba bi no sa hodini ni hobiem Kope Kingdom ginseng power capsules eno na bemu ahode eye wo nipadua ni madwuma ankasa enti se onuma emma extra power chese wo energy ni kosoro wona wo yire da onte se wabre enti bema bia na wo hwe me a wo ye chinifo wo se wo de wato aduro no betra me de hwe Kingdom ginseng power capsules na me de co capsules no so beka wo ho co capsules no so eye koko aduro koko ya amaman no edoro wo nipadua ma na asisi ntini nkwan enti okobasa na emamoja no entimi ni afurisa ne nkoma wo ha wo so wo yemutim wontimi nja wo nan a obre afei se nyame boa na wugya wo nan so a na moja ana eba emema ene ma bebre omukoju omuna moja ana eba obi nso wo so a wono so ne de se ba bi ogya ne nan fa ne tumo kɔ na hoye ne hene na wo titi obi susu wo so na nsa gu no ho mesro unya Kingdom co capsules na wonuma beboa ama koko na afifiriw de wo nipaduam de wo mogemu nyina no mesro asie ebetu Kingdom co capsules ayema ema na mubu mu nsa o menstrual pains na bufa so mayase Kingdom co capsules no ebeboa ana de owo sisi ade de ni sisi emudodo no de ni sisi mu fimfim no de ni sisi mu ye ne ya Kingdom co capsules edu papa no enti wo ye bema no aye mra me ma o Kingdom co capsules na me de ginseng na kan ho oba beto we koma wukunu enche yesi bibi de Valentine eba wukunu hia hwe o de ohia nie wo hia ginseng power obetimi de asina wo wo hia co capsules a obetimi de asina enti mesraw se wo hwe me na wo hwe TV na me number no ena gu TV no so no fa mu ba ko na frɛ me na so obetimi afa we ni 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and after 0597 29 88 55 0597 29 88 55 Demidi chat one a super tremendous capsules and no ye mad ye oba wo enemu yare enemu yare no tete ma bibri e de enum guase awari gyaye na e de bre wo
woyɛ ɔbaa wohwɛ me ɛna awie baabi a wowɔ Ghana anaa sɛ wiase afa na nyinaa wowɔ hɔ a wase ɛkeka wo wotiti wase ama wase ayɛ kuro na nsuo bi egu nsuo na egu no ɛnka wɔ akyire nyɛ asɛm ketewa scent woyɛ ɔbaa na scent wɔ wase a ɛyɛ super tremendous capsules afei wo ne wo kunu hyia na mudi mpa so agorɔ a wobɛhu sɛ na bɛrima no ho nsuo no a ɛwɔ sɛ kɔn mu a bɛnyinsɛn no na ɛba abɔnten ɛbɛyɛ dɛn na me nua ba watumi anyinsɛn afei na nneɛma bi yi firi wase te sɛ akatoa wohia super tremendous capsules aduro wei sɛ nneɛma no di aduro ho adanse ɛma ɔmo yɛ tough ɛwɔ wiase nyinaa no aduro wei na ɔmo de bɔ ɔmo ho ban aduro wei na sɛ woyɛ ɔbaa na wonom a wokuru mfa w'akyi da because baabi ɔbɛkɔ no nipa no nyusu bi nti ne bɛyɛ dɛn no wafa w'akyi sɛ nipa no mesrɛw aduro yi ɛmaa no ebi de gye kaa ebi de gye sika ebi de gye asase ebi de gye nneɛma bebree nti woyɛ ɔbaa ɛntena hɔ ma obi magye wo kunu use super tremendous capsules Kingdom Herbal Center for yɛ na ɛde aduro wei aba nti ɔbaa bi a wohwɛ me a wɔwɔ ɛnam mu haw wase kekaw nsuo gu wobɛhu sɛ ɔbaa bi wɔ koraa n'akɔnɔ ate kɔ ɔne ne kunu hyia a wɔnya akɔnɔ biara ɛno no na wode ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and capsules no aka ho na aboaw ama yadeɛ no ase akontem mesrɛw yɛduro yɛ kutami no wei no Kingdom Garlic Bitters no sɛ na ohu ne TV no so ne ti no ɛyɛ white ana yɛ capsules no so yɛ atwerɛ Kingdom ɛde agu nhyɛ no so ma me wopɛnuo yɛ baabi ɛtɔ nnuo wɔ manyimu bia no onsa ɛbɛka bi dodoɔ no deɛ mesrɛw wokɔ Kingdom Herbal Center na sɛ wofrɛ yɛ baabi a wo bia ne bɛ wopɛ nsɛm a maka mu nyinaa nkyerɛmu a me Dr. Penny a me kasa me number ene da ase no me number no se ebia wo pense mu che ofra anye se menya bi wo ka wo hawo e kire me na doctor me kasa me antimi ampeke ko afi na mbe peke obi a course enti frame wo 0597 29 88 55 0597 29 88 55 ofra me na me fa phone no bibia wonti ase bia no ofra na engage na ofra 0559 72 91 09 ofra mejo so enti me number no who say my free TV no so a frame na yemo enkomo me da say ya Akoma 87.9 FM Bonua TV or say Chrome TV Akoma mu Nsem dwumadie no eno na wo hwe na wutie no happy birthday enkoma Genesis ayeyi Frimpong Genesis ayeyi Frimpong we efre wo maame Madam Ophelia Mensa ene teacher was St Andrews Anglican one say happy birthday enko Emma wonyame insha na onye okese wonyi mfiri adumo enko adumo pa happy birthday biem enkoma Michael Kujo Michael eye adwuma ewo Guinness Ghana Limited Adenta ehwo na we ye adwuma we efi legend Akoma FM newsroom was happy birthday enko fama Michael Kujo onyame onsha na onsha wa we dey eso na mame nkwai na me ma bedwafo akwaba me nim sese de atie bia no man no ye befre no and because oye man no kwasem se wo hwe ni mfoni a nani afi papa oye papa so ono so oye ma so ma o so ma sa no pra ye die wonim ne wonim ne enka wanyini o hwe ni fie no hwe ni picture no wanyini oburu 50 o konfie adusia wanyini senti na ma me ne kan se we die wanyini nti wanyini nti we die wonim nyansa nti we hwemi wala ni ananima pumpunu za na wanyini young boy wanyini ti o fana ti so hunu nyansa fana wo betumi aboa wo esense o be fa ya no se ni de nyambo yo ye be bo ye be bo okay nteni ya oluma baba ye be bo ni din when dey say friend baba say do abu say friend say do abu oluma ene adaro ma ya me ya no se wasa be fa me me papa din software abu whatever say abu bi enra na papa din be wow oh software abu nyame sha ya chete for na ma chia me ba na ya nyame adum jodi no ho atono Ewade asane ade Ewade yeda wase na nka jodi wu ya yebeda atomata dia ho atom oh nyame adom onya na ompempa ntem jodi nyame ase na me test ni me so send pictures a wa kwa so da ho akotwa be I saw that pictures wo no
also ko area ho ko ya de no de se ne mi jodi ya cha bia obi a de radio asema nkwa ana na ya so be sanjes on na simentari ni na ma me o Christian service mama normally toda na be kan asem ha me ya sure pass toda nkofo be fi say oh so for mu ade no kika na adwen kire nkofo mu ne ade na nse toda na mtinze ni bia na mesere now ya na se na otie interview bia na ofa ne se ababa o nua ba ya na sana na mpese uti ade na ofa no fa ne se o nua ba na baba abuyi ade na fa sa akwan yeso na nka baba to wanim na yese ka ka ba kan se ka ba kan se ara me choice of force nka ka ba yusu de ano de kra chen sa ro se wo te akukọ no so na wo so wo ma wo fo ma nyina ya moa de wo ma ya mfani wo mo so you don't feel the pain ama my baba panyi pa o ame ya no ke de picture to so anka tie fu do papa panyi a na ge ne kan 50 years but me sure say 50 ko be mo so we na pampa mu ne obaburu 50 years enyini na ohwe na nim on say na nim start mo obaburu 50 years onya branches na onka 50 years de me metie me nyanya 50 tika nyam me na ese betu fu kire de eye ansa na kwaye asem se na tie o wo ya muti ya wo muti ye ntia sasa bi ye tan na ye tan asem because my we say me baby asa me bra pani ne like and so me tan na de ye but asem na wo di no anya dia sasa ye so anya dia sasa to the sense say what me hwe ma akola keto innocent child ewu abra you look as if as a wadwene na anya dwuma na me betena na ma be heli wa na se be ba na be bo ba so se de wa ye me go for me to be as how me na me to you me pa de me on the issue and na me obi I can't say me na make up penny bi ase na me ka say o jan life man o ha dwe ba every me ka say en kan kire penny so ha dwe am say en kan kire penny so ye den I'm say adi na nipa na ye na nya en kan kire penny so ha dwe and I say problem aye wo Ghana and when you tina penny fu ni bi I did behind me a penny edin kwasi asem no because adia abu aye mama me to abeti ade ni ade say me bisa me questions be say akora wo ye obachi are ana de be chinjinga ana de be kalobo number 2 ana say na o pese o punish ababa o ya keke ana no pese o punish keke say okay na pese me twina so okay the question why you want dey anti na sotwe anya sa akwala woni na wo no o say miserable death say e wa bra bills impo untua am your punishment number 3 so punishment ni dia unya punishment say we no dem fa so and as say abu wanya some questions me some way the here abu so be ya mama dem fa so na be na o expect say me ya unya keto no me betra we say be address wa me nkan just say ye nkan kire panyin say wa na de na say ye kire panyin aya mo ma kire yen say na ye kire panyin mama odi bibia nyema hikura say fridge no ne sa ne ma na nka obetimi die ameki because Francis say akwande wu yetimi enyane no yetimi nyane hwe but at least life must still go on na papa no so osama na ko bo bo se am so fine na make ya it is say Canada ho I'm saying as I see what you was say so I think a fridge and then that's so say and it take a can ko be na ni na wa na wasting na wa akwari o wa ka check yourself na na de wa mo ntem na akra na ewu enti no say won fa no be imagine what I say now we pay 50 plus month are you esen ka utimi dwi we say no anya you kra maybe I make conversation say sabi da baby na wo ye foot na be pima nka ye what say say ti bia nka memma ya say say nyem pen phone na na tesa ba say dia won so dia batu sa abaya na ba say na dwen panyi sha na so mo me be ma wodi ayikware say mo na mo digi mo holo e be du be so nka panyi bi ye papa nka abaya bi beti ma boa no so because of their muye mama me dey nka no kwanche wo mo etora na yaka mo fisi ano ya nya ano na ya na nsem bi wa ya mo disapenya ho ye da na ye hu se ye nim adwene ya na wo mutima mo disa ansem njabu me kan okra kire o teme de na so me kan dwam
Say, you're the man. na minim se ebi fiefo na suma bio si emagigi bio efri se eniema bio whether ya ton no mentia se se wo beto ababa wa ono no se de qnet se aya kweo said almost see for Ghana. Qnet But company say company papa legitimate company pa na say ko fu bi na omuti no mu mechire mu na wo bi ba fa wo nyina ya konfo fake no ni wo ni mu wo nyina ya konfo and then the company it's like radio station omo ba kan omo ye omo and omo nuru baby because go for benefit go me na me take qnet and say ye bu ngofo me take qnet as ye bu ngofo say yes ada na me tie emu no e won kan ka me nim da say company more than 50 years. Na motimi atena wa ma ukofo do wurem. Abawuram na ye hamam fo. And this time kran wo mu papa ye no ye kitikiti na. Fon no. Fon na papa ye kwese wontie. Motimi se me say apart from that me tell say almost secretary say why wo kasa on class say yes wo cheche. And wo ba for this years what na wa be do say. Me say say wo ye bedru ye. Na me ya say qnet be well. Me dey man say Nigeria for na me ntam ha. Omunyina ye wo mo begua. Ni agi obi fie. Dey ni man no. Na gay ya wo ba ye hoi enye ho ne de ne ko hye nyame adom enye nyame na bo na nka ye ku ye ne nua be ma na ko ye wo ko ko save ne nua be ma no e na qnet company omo no be ba mo wa adwuma ye munya nwie efi se de wo musidi bu amanfo fa so yi hwe nti ababa wa yekura wonye wo mobbo akura wo no ne maame ne papa ato na jeje mu ne nana ne fa no na wotete ne kakra hwe wo busa ne maame asem na afa die atusu en wo ye basa nso aka ne nana ne tete no wa wo ba ne esa wo ne ma be esa wo kra kola ne basa bebre omo adwene se mema na bebo omo itinka no an se no an no so ye kama hwe ababa wa kama ne hu akono yi itinka de se wo ye de bo ne bra bia nka wo betumi ya abo ne bra enso so se me ba betwitwi nkukuo mu hwe na no ne brofo hwe na no ne brofo very learned brofo papa enti na wo se ni nyina mu no metwitwi nkukuo mu wo se maame ni hu no wo hwe ne body no wo se da bi adwuma we die ye sori no me nsa o enti wo ntumi nye enti se mefa wo de a 3 days no mesra gane ho na me hwe ene wo yere ne ho no wo ye adwuma no kire se nani abre wo pese obobra wo bobra ena wo ba bedidi ho se ya ebi se ya na ebi di se amanfo abrabo wo begeji o ye na adwuma no nu baba we di wo bone ho moden abone ho moden pa se bia no ko kodidi wo kodidi o wia no den sesa na che no na wo refi sesa ba ko obenya o chikosua o wia no den sesa na che no o wia no den sesa na che no ena o de do no sa ena pa fache ena me de achewo ena fansesa no mane ngo ho me di ma beje kakra so de nsesa che ne no ampacho nyi mo afanya sakwai so ati na wo de ma ne ni na mi kai se wo ono woni e ma pa de che ye che wade ya na na sa de che ye hiano no won say ye fenti wo che yade ne ni age eno mo de se mo no ye nyame ato ne bo ase no mo amoda no nwonwo no ye nti ade che de wo de ma wo ba e ma na ni je wo ho ope wa asem e ma ono kra wo tumiti wo do de kakra e de ma wo no wo se o be ma we di e obeye mi yie nti memene ne nante e be boa me kra sa abrabo yi mu eden nti ma menye kakra na wo kra de ye sa hwe wo a wo ye panyini enti panyini die ye nim senka ewiase ye chenya nsem a panyini nyi hwe ye so wo abatwe nti nka ne niam bi wo ho a enkora no boys ne be ye nka wo de wo nya ne saa nti obi okra wo tumi hwe wa we do ye panyini enti asem bi wo ho a sesem ne ko susu
mpanimfoɔ de bra no yɛ soronko ɛyɛ soronko koraa nti si yehu panyini bi na o say saa na yakoma ɛyɛ dɛ ɛte because ɛni dia yɛ de ma mpanimfoɔ no enye bi nie because me wa asɛm bi na me no obi kodi nkɔmɔ a me nkɔpɛ su kɔnom a wɔn hunu abrabɔ ne hwɛn ɛnkɔka ma asɛm yɛ dɛ ɛnkyerɛ no me pɛ deɛ wɔno ne mfie no kɔ n'anim anye bia no wafɛ bibi mu da nti obenya kakra yɛ dɛ ɛtu me fo wɔ hɔ na wa bɛfa akɔla sei na wadi wachi wajai wo hwese ya se de ositi na ma me no so oyɛ adwuma ma no bɛpɛ na asɛm ɔbɛpɛ na asɛm nti wo mo ba bia wo mo da nti anye bia no didi free obetumi ayɛ nneɛma bibi free nti wɔgye saa ne sika na watumi de ato hɔ etimi ahan ne dan wotu na free ne dan nim agye ne sika aba ma wuni aba akɔtene ma nsa amfa ne sika na ama no akoa we pa de ye mo so de mo se yenye yanya no ani sai yanya no asɛm we yemo yensɛm ma wo pa na yemo yensɛm ma wo yetumi ka na yenwie da abi ye kan asɛm na yenwie da na wotumi agye dan na tu na firi mu na betena me nkyɛn na mpɛsɛ me ware wo me dɔ na mpɛsɛ me ware wo nti wanyem die me de wuduru fia e ba mama ware wo ɛyɛ kama wanyem die me ba ye wo hema na nani agye saa na wode daadaa ne saa na wotu ni firi ni dani ɔno ade ne sika hanye wo afa de ka ya ama no ɛna wode ma wo nua ba no kɔtena mu ɔmɛtena wo nkyɛn a na watumi de ne ba afiri ne nana hɔ aba na wode wo ba da dem na waka kyerɛ sɛ wankra me na wo ba ayɛ enti bɛ mo wada abɔnten wode nyambo ɔkyerɛ bɛto aso mo de ya na mo ma nipa ɛyo ya hwɛ yɛ kansɛm ayɛnka saa we saa we de bɛka ahwɛ yɛ bɛka de ya no me papa sofu bi na yakwa yi ase otie me ne to ano mu station de mu gi adwuma pa o na se mo no wase sofu ya mu susu so de ase ne si ba ya na papa asem di kan ye ka edika ye ka mi wura na mi di na chi na du ba mi wo the message of this for my head nko kan che sakraman se wo bai na messiah china messiah bi sakraman ni odika yesu na kasa o na ono de na on de nanka so o nyame prekope na wa send message mun ko kan kire Herod man sini hene kakraka o say ai mun ko kan kire sakraman se mo baaye no na mi gusu ye adwuma wo kyena mesan yo enji papa duru ba bi a nipa no ne ya bible na na su do se wo nko wo do so nkranta no nko nkranta enji duru ba bi a o bobia no niema wo ne ye ya wo ye no ye ka kire opa santikasa eso oso opa ye ka kire nti baba abu ope ene aka kire na me asem mbusa won se nti ba bia wanyina du se wo ba baabi ekoko gina situation we mu na ba ma bi ye ni se ya wa for ni wala for se dem kuku sitie dia vim pa na ade be kosa ba ma no ade nti no bu mba kwase babu me ka kire wo se life eye kama eye adwuma kama dia wodi aye akoda ye de be ye wo ma aye wo nananom wo bra wo ti ase na wo bie wa no ka bie ne nyame atua wo ka amen tua wo ka ne nyame wo tua wo ka o mama na ade butu fom na ade to hwesoro no so abofo dia ababa be wo to Allah karaba Allahu akbar se sana Islam sum kira wo se ya ni we wo sukunne na obi ba koda keto a onim hwe koda da no a de na ko gina sa dinta gina be ete sa onu a titi de mo wuro ma ha ne dan wotu na firim nya sakran betu no dia ade ma wunu aba jiska na kaneti na wunu aba no so onu so e ma de mu na chese wo de nyam betua kwakora chai ayi bababu ewiase bible mama me salutu nyame asem wosi nya de mitiri wafu dwun bia nenim nyansa asem mu me nko na bible na aka wo sia panyin wa abontiri bebre na de amede bia mkasa ade ye me yase me nam na mahia from 60 going na oso ya de ye wona pampe ba ma dru sa point na chese ankoyi ya hwe ma school fees no not da me ase pia not in senfu ase suato ya tu school fees no not da me ase na suato na matew kwakwa kola ne baba fa mi ko school fia ko ma me ho go suato
And say na ya de yesi wapampam. Na masabu akola wa hwa me na wi. Ebi anka daache opoma no no. Na uti bio anu ka se eba na na wo me no ntem wo wu a. Hwe ni ho bio. Nyame fa abo ne nche wate. Nyame fa abo ne nche. Medas Dr. Kodivo about Central American for the Amakodivo Bam, original one, me patch of Sankedi. We go to get we see, we actually bremo, we jepe, a baby, a yo, ye be our apostle, fetry keke, now Humberto, a ya would touch us what original Kodivo Bam, no, and unti, a ya shall see, or shall see a bones original Kodivo go, when we say papa no, Ubenya Biato, baby a tongue, a drobia for 059 810 0244 059 810 0244. Would any baby a cassette? Yes, I'm dangerous from the cassette player. One to get a following chapter simply from my English or pay. Now, some sequel, a distribution from a sequel, some of them. So now the video into a condition of Medasa papa. Within a baby a cassette. Amako. The friend of Cotton Pomans and the Cassette and Captain to search you. Yes. You put them and you said you Koama, the women who feel I then everything could be up on you know, say, baby, Papa no, or they both coming up again, Amano, and why in the time. Nanka again, one is not in the Mamma one more. Maybe I'm called Nicholas Tracy Manka. Yami Ensha, happy birthday, Enko and Fama Miankasa Mesofo, Prophet Elisha Abu, International Central Bible Church, and a mesum, yes, for penny no founder and leader, and me papa Edina Wada. Happy birthday, Papa. What do you want to say to Abu? Nemum Odi Nyamisro and Odo, sacrifice a fama and what the Aya Wajuma. Yakacho say, a sorry man in a ene sofo mame Agnes Ebu yena yes ya daughter do onyame oma winyiniche onyame ema wa hoden onyame ema wo kwatente onyame ema wo wosra onyame emfa de was wo de dum asase su bia no endomo wo ansana wafrew akọ na heman no emo onyame enshaw ICBC ma sorry penifo emeko youth obia ese ya daughter do happy birthday, Prophet Elisha Abu. I mean, shower papa. Okay, na yentwaso ewaha. Na udi akwa swift in home. Nefa we ye no contracting na ekwadan wonom ombeye bibia ma kama. O kumasi asafo. Fre 0243 737457. Wudi ni baby akasefri. Hello. Wudi ni baby akasefri. Bacho me kasafi akwa e family root. Root yanko. Mimi cafe. Mimi want to some message. Because me sure I don't know me then cafe me say papa no share that say or the burger on abro. Or share that pounds of the burger on abro. Remember the yes sir. Now ka odi anka hunu mo say girl no on share that en nya hoden sir. What the fun what jinisika. What friend need then or them ma unia ba jinisika se aka ho. Inti se girl ni miska. Inti anka bizo ni sususka na ko hu se ne ka se ya na. Me da se papa nyame shraw. Asema we bi say na ya asema wo ma no pa. Home cereal lego mix no hye ne so ema me se ebeboa wankasa